midi dwumadi no ho kyame bra ne mo mpae ne Awurade bɛboa amen memo wakwa baba kuma wo TV ewe ye brem ye Awurade ahumɔbɔ de na dom abɛdom me sɛdeɛ munnim me no within the Sofo Daniel with the followers of Christ Prayer Ministry International asɔre a onyankopɔn de ne honhom de aba asase we so ye wo esre so Ophelia Junction na program a ekoso wo TV so ye all night session mo a mutie me frɛ chichire ne bencheye Italy for Brekum for Sunyane for Tamale for Odafo Techima for Sunyane for me bɔ no magyahan monni ye bompaye ana Awurade ma dance ye 20 so 2020 we die ye se bribia be sense wiem ama aboni pa nyina hu but ye bompaye ne die Awurade bɛgye no enti me to nsa frɛ se efia da bia hweme kuma wo TV bra na ye nyina ye mompaye ye bompaye ama Awurade ama ya dance ye so wan hweye na wo tira hɔ a de wo hunu no ebetumi abu abam de wo hunu no ebetumi akum de wo hunu no Shabara mama mazukara badiandara dabo sikita o marababa baraba shindori baba sakata ya da baba raba sumata sukabata le to masindara raba reba sukimata raba baba la mataka baraba shibra da yendori mama raba sundere mama raba sukaba antara da yendari ya da baba raba sika to masakata baba baraba o kabari sinderi ya mama shutori ya da baba le shakabara baba baraba zubani shiki baraba ye shunderi ya mama raba baraba zundori ya mama shakata ya da baba baraba reba suyanta Jesus, Akabarabo, Zindarada Mama, Rabashibe, Rimasa, Lo, Sika, Matu, Riandarada, Ibranda Baba, Rabasube, Rimasakata, Shakaraba, Bianderibosu, Matukaba, Rimasa. Indara baba rabasu yendiri ya baba sukabaya indiri nisiki mana imana mama libara baba abarabasu rimasiki mata kabu rimasu lesu andara baba ikasapara baba rabashidu lekara baba zibru yanda baba limasa shakabu riandara basinda Ishakato masaka laba yendara da baba shima doria da baba leka baba baba chundondere masuya da baba ikabara baba baba zundoria na mama ishakata ra baba lima shakabara baba ikasundere moshanda da baba lebra da baba baba rabashi andara da baba ikara baba baba zibibi riana da ikabara sunduriana mama rabashi de kuma sataya la sukabra baba lika patu masaya nada ayada da bosi ki mataka baraba leba sukata shanduriana mama le subra baba rema sukabate shinduriana mama rabasa rebandara baba lebu kabaraba shibru yandara le siti pianta kapalomu muriama shebra yana da rema mama Ishatara da baba rabasu le sukapataka la barabaraba ishakata la bushia le sumantaka baraba hisiantara da
le karababa baba rabashuta le sindiria na mama rabazinduria na mama ikato le basa yandere busikita bazubre handa kasa makato masata yanaba lebronde bebe rima mama sikita shaka barababa robosiata rekando rima masa ikarada baba raba shindoria na mama ayakato masiata pa le shoka barababa na masindere musu suba parabadi biki andara na boshe le saka barababa remo shanta ikaraba sindere musuta lo subra kabata kabaraba baba shembro indiki masutupa yakata kata kapala balebo kumusiba ya dada ikarada baba lesunduri ya dada zotoro kuni libro kimataka para baba inderere masiato lemusa yakapara baba lema shaka ikasa para baba raba shibre lekendere masuka yakote piki kimana mama lobronia sapada lema kabaraba ishontoria na mama leka barababa shibra kasu meteki libra na kama Jesus Christ sa Jesus. Oh, masi brakato masa. Le kandara da basubri asumanta ko masayada. La kabara baba di baka subri hinta kabasa. Shotoro bolianda baba le masukumata. Ayada baraba sikumonte yada ba. Ishontoro bosiba karabaha. Yantoro yanda da ba. Lo supra da baba rabashi dondere yana baba. Ishaka baba eka subra da baba ei mararaba sunduria ikamba ndararaba zibreki matoro do yaka sapara baba ishatole mama raba superi le baka bazubemba tu masiata le shaka barababa asubre indeke masu luma sapaya na baba Jesus yada wasi le kabara baba iya tu masaka para baba leba jebebe kimatolo libra ya nada la subre antokubu shabara baraba dimo sukapa yatara na baba yakasu matai ibranda bababu lima subrada ba le kabashata bebe ikalaba lendore musianda raba le baba raba shebra kabasube asunda ya nada le kabasumataka yata para baba lebru kumusiapa isha para baba lima kabaraba indori masikiti masubre yantorobo sibata kabaraba he kabaraba baba Jesus le supapa para reba mama yakotoro bosiata yaradaba le shaka para baba le masupa le akato masibra kata yakarabo boshi breke asuya yaradaba le sumata papa le kondoria na mama rebasho rasibia kata rika para baba imandori mama su yashobri yanaka baba le mama raba yanta dabo sikapa jebre ya sutorobosha yakatara na baba zume yanda na zukata rima masuba ya daka le sobrore bia sikita sobrada baba raba su le mama raba shibara baba yeketere bosu anda na yakabara baba rima mama raba ishunuri na le sobrada baba le kimata shabradi bosi yanda na Jesus yadawasi rakatara baba imana mama rababa sumanda yamkwenti yadawasi imarada mama rekara baba yaturubu sibo kara baba Jesus yadawasi ono kwafo ni wudini labro di masianturu ya papa baraba di mosia kapa ishondori ana mama raba baba ya kasumanda dada
Ikori baba baba shuta yanara robosa yakapara baba le sundere masubra kabasupe eperebe kumasiata ikandara baba baba ishabara baba baba ikara baba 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 imrana mama mama raba rosuta ya baba baba rosuto ya baba baba rosuto ya baba baba la suka baraba raba dimosutu shakara baba rabasu la sakayata ya baba la subre ya baba baba ishara baba rabazima kata lo subra baba de wosia le kaba baba rabasu manta ikumbari ya baba rekasata Jesus ya dawasiu yamkwanti ya dawasiu yamkwanti ya dawasiu yamkwanti ya dawasiu omanga na dawasiu asafuna dawasiu Jesus ya dawasi why you be raka bara baba baba imana mama mama shibra da baba yakabara baba lumasa ika subra da baba yanto riba baba baba super Jesus Christ. Amen. My God. Jesus. Sa. Barabasa. Jesus Christ. Oh, masi brada baba baba. Lebro ki mata papa paraba. Laba subayanda. Le kabaraba zunduri mama mama mama. Yaka paraba baba baraba subaya dada. Le suka ya baba baba. Le masuka ya dada. Le bunduri mama maraba. Jesus Christ. On comprend. On comprend besaya mau. Sawama. Ebe ni pasem. Sawama. Yabani time. Sawona woba. Ensanchane baba. Reka bara baba baba. Nyame honhom ya ton safro Ewurade a wo ye honhom yi Ewurade Brian Srabamu yakabara baba baba imana mama mama ishabara baba baba ngonkro sane sesia ewo ye dwumadie no so meke be ya baba baba le masubre ki mata ya subra baba baba Ewurade ye frewo ye hiawo ewo ye dwumadie mu ngonkro sane Bashaya mau, Mongonkunu Bashaya mau, Mongonkunu Afui, Yesu di Ejawo, Ayensra Bamu, and the Wintina Yesia, Rade Sane, Mongonkunu Sane, Libra Baba Baba, Yasubra Baba, Yetuminya Bibia, say a Petiwa, Yetuminya Bibi, Yamehom, say a Petiwa, Yetuminya She, Yahya Sia, oh, you do mediesu, our one ebra, our two membra, our sunshine ebra, Lika Mama Mama, Zibu Yanda Baba, Eka Sure Yanda, Mama, Ribasa, Yeka Baba, Lesukataka, Yanda Baba, Subu, Baba, Roma Karababa, Inderebo Siata, Labakumasa, Leka Baba, Robosi, Rasukata, Bebe Ria Mama, Shabro Ribo Masaya, Nyame ho, Sesie, Wamaya Bani Jayo, Beshaya Dene, Ongonkro Mekayo, Ongonkro Boafui, Brian so, Mama ho adim reju medieso, Radie, Yeton Safro, Wamba ye be ni pasem, Yaka para baba, Idori mama masianda dada, Shabere bosianda dada, Liko bara baba, Isotoro, Libra mama, Isotolia baba, Isobara baba, Ikara baba jibo, Leba kabata, Shandoria mama, Yakabu remasi matu, Siande bosha, Lika bara, Dima suata, Karababa bosi, Ishabra baba, Imama maraba, Ikabara baba, Rika sumanta,
le sobra da baba nyame ho Erade be Brian Sabem Erade Brian Sabem Erade yakwati wa yetumi nya bibia yakwati ahoden no a yakwati honhom no a yetumi nya hwe Erade wonti ne wa ha o Erade sayema fa honhom no bebutu yaso lima kabara baba debe siata le kabara baba ya doro bobo sikata ya dada limra na mama ya karaba baba ishokra baba imana mama ishotolo boziana baba reka baba imana mama raba ikabara bosi libra na mama bosha ranto rimasi kapa rebesi yandara baba rokoto libra kaba sumayata shabra dibosia le karaba baba rima subata kapa ikaraba baba endore boshikipa yandara daba yehiao sesia yehiao Erade Brian Sabemu Erade Bashaya dene Erade Bashaya ma befanyumadie ina erika baba ade bia yebeye bia Erade ma honhom ni echi lisu papa le basha yako brada bado masi nata ye karaba baba ya shobriya na mama Rika baraba mama Yesu brada bazikoto imama mama ribosi branda rabosa rika taraba baba rebebe sukata mazubre katu masakata leka sapara baba yando robo ngongono boafue ena homachi wuntina yabo ngongono boafue besaya mawo besaya dinio befadwumadie ina yaka paraba lema suparaba Erade mo ahoden sane ma otumi sane mo ahoden sane Erade yande yaho wuntina yaba mo ahoden sane na otumi sane nkonkro boafo obeka ye ho befadwumadie ina no lema subra kabasu lebara baba yaka pa debebe jebre yasu yanta rakabara baba rebebe ishodoro bosiata le karaba baba rikiba mama yabe riyanara bosi yakata bara baba masumbre hendere mosuka Jesus le kabara baba ngongre nyame ahoodire ehiawo sesia Brian Sabem Erade Bashaya dene Erade bekata yeso wa hoodine bra fa otumi bra dwumadie ena homachi wa hoodin kan ho a so hoodin kan ho a yetumi nya bibia Erade bekata yeso le masu kata e bara baba e brada baba masu tayaraba le karaba baba shabrodi mosiatoribu rakabara baba ishoti andaraba Jesus Jesus. Le karababa suntoria baba le karababa raba suturu bosiata le karababa raba shibaraba Erade jaya sasi a grounds ya yijinasi Erade bompaye tumi biara territorial spirit biara Erade ahoden abaniti ya kasawo Yesu Kristo wudinemu tumi biara ebe ewo mantam ha tumi biara ewo studio ha tumi biara wadandia we mu Erade ya bompaye masibro kumosi pa ya dada ya karabo boshi rima mama rikara baba raba shidori ya mama rikara baba resita ya baba kumara basiata ya baba rikara baba imara na mama reba sukayata sobodi ya mama karabo siata ya daba tumidiem penidie ya bremu nyinamase ya tudandie e de shawra densa
Baby, a Bible see a na besino. No the one my to me biara. Ebe so dey tell your Bible. Ebe so dey tell you all night. Your brothers. Yako Mosiba. Lebra baba. Ishabara baba. Rikara baba. Ikara baba. Lishabara baba. Jesus. Ye do tun fo Nyankopon ase. Amen. Si omo ka se amen. Amen. Wa wo fi so ka se amen. Amen. All night session. Yes. Kumawood Studios. Yes. Followers of Christ Prayer Ministry International. Yes. Ye na ye di dwumadi na ebre wo. Se de afia da bia onim se ye no. Tumi enu so aba apa ho. Yes. Fre wo nua bi no so fre ni nua bi no so fre ni nua bi. Enne Onyankopon be bowra won sa ba mu. Amen. Mansuro ye ba wo so. Yes. Dwumadi na ya chance no. Ye twa ye ho abasima. Say ye ba na ye de mpaye na taso. Me catch wo say enne de oni ye be bom mpaye. Na obefrɛ numbers no eduru hɔ aye de betudwa na ye numbers na that screens no so no wo prayer request so a betudwa send de aba me see enna nwumre nya be nyame amen nyame obeye nyame amen na ne maso aye ne ma ye try ho abasima kakra bi na ya to adwumadie no so na me sha baba TV ewe ye brem ye radio humombo e de na doma bedom me said ye munnim me no within the Sofo Daniel with the followers of Christ Prayer Ministry International. Asori a Onyankopon e de ne honhom de aba asase we so ye wo esreso Ophelia Junction na program a ekoso wo TV so ye all night session mo a mutie mi free chichiri ne bencheye Italy for Brekum for Sunyane for Tamale for Oda for Techima for Sunyane for me bonu me jahwan monni ye bompaye ana urade ma dance ye 2020 so 2020 we die yes, Bribia was in Serium, ama a bony pain now, but your bomb pie any day, Radibajano. And to me, Tons Afro said, if you the beer, Shame, come out TV, bra. Nay, Naya Mompire. Your bomb pie, Emma Radama dance here. So one ray, now what's the hot, the Uhuno, a bit to me a buabem, the Uhuno, a bit to me a coon, the Uhuno, a bit to me a dear uncle with some. Bramia Mompire. 12 o'clock. Your numbers in the whole screen arsenal. Offer number one. Now the prayer request bar. Now your bomb paya manonia dance here. 2020. I am Bible. Many home film. O some for Sofo Daniel. Mina midi you median ho chame. Bra, near Mompire, near Radibabo. Amen. Memo akwa baba Kumawood TV. Ewe ye brem ye radio humombo e de na doma bedom me. Said ye munnim me no within the Sofo Daniel. With the followers of Christ Prayer Ministry International. Asori a Onyankopon e de ne honhom de aba asase we so. Ye wo esreso Ophelia Junction. Na program a ekoso wo TV so ye all night session. Mo a mutie mi free chichiri ne bencheye Italy for Brekum for Sunyane for Tamale for Oda for Techima for Sunyane for me bonu me jahwan monni ye bompaye ana urade ma dance ye 2020 so 2020 we die yes Bribia be sin Serium ama a bony pain na hu but your bompaye ne die urade beje no enti me Tons Afro say efia da bia hweme Kumawood TV bra na ye nyina ye mompaye ye bompaye ama urade ma ya dance ye so one ray na wo tira hot a de wuhunu no ebetumi abu abam de wuhunu no ebetumi akum de wuhunu no ebetumi age onkwa afre wonsam brami e mompaye 12 o'clock your numbers in the whole screen arsenal offer number no a na wo the prayer request bar na ya bompaye ma no nya dance here 2020 I am Bible many home film o som for Sofo Daniel Mina midi you median ho chame bra near Mompire ne Radibabo. Amen. Memo akwa baba Kumawood TV. Ewe ye brem ye radio humombo e de na doma bedom me. Said ye munnim me no within the Sofo Daniel. With the followers of Christ Prayer Ministry International. Asori a Onyankopon e de ne honhom de aba asase we so. Ye wo esreso Ophelia Junction. Na program a ekoso wo TV so ye all night session. Mo a mutie mi free chichiri ne bencheye Italy for Brekum for Sunyane for Tamale for Oda for
Tachima for Sunyani for me born me Japan. Money ye bompaye and the ready mama dance here. Ye 20 medians so 2020 way dear. Ye simply be ever since a room ama a bonny penny now. But your bompaye any dear, a ready bajano. And to me, tones have say, if ye the beer, Shame, come out TV, bra. Nay, na ya mompaye. Ye bompaye and the ready my dance here. So one way now it's the hot TV aba amansane yena yediem Kumawu TV aba amansane yena yediem Sini papa be na upe bi ahwe amansane winya no baby ya Kumawu TV amansane yena yediem Yamwakwa Baba Kumawood Studios. We are all night session. If be an hour share that. If be our first time I share you. If you the beer a watch night. What I heard that's what you wouldn't. Followers of Christ Prayer Ministry International. A stressful Ophelia Junction. A hawk and a radidia maya, ye dear Juma. Was some for Sofo Daniel. Na and then you may. Erade de na asema hye no erade de ne tumi amaye wa wo hye no frɛ wo nua bi sɛ ɔnhwɛ Kumawo TV Sam Darko's initiative YouTube channels Kumawo TV Facebook ni nyina yɛ so live de ebesi nene sɛ ne Nyankopɔn de ahye ya no sɛ wotie na wotie yeye na one yɛ bɔ mpa ya Woda wo dem ho wo dia dance ebeba ye numbers na wo screens no so no wo betumi aye voice note e do prayer request aba time no so ye bebie phone lines no na ya ma wo so abam me pa cho tie ye pa enne bre ma wiase ye hui se wo kwati mpaebo na wo kwati Yesu a wa bra bo asa de Awurade dia mayen eye nasem ene ne tumi enti nasam ne tumi be ya adwuma wo studios ha amen ba bibiara wo a wo hweye Libya fo ye chiamo Italy fo ye chiamo Kumasi fo nyina ye chiamo amen ewiase nyina asafo amote ye kan ye free followers of Christ Prayer Ministry International na efiada bia ye the all night session dwumadie ne ba na efiada twato no ne aye dwumadie kese e wo yaso ye ho enu nti ye wo yaso ye ho mfonyini bia ye pesa bo hwe e ya dance ya wona one ye bom paye Awurade aye se ye gira han ye kasa ye nimde nyame aye anwume usu benya dance ye ye kwa asore no wo Nyankopon ma dance ye bae na nipa bisu be dishe Kristo animonyam e bia fe na wo hwe me e bia wo hwe ya asore de ma dance ye da ye pese ye ko ni ye yi sa dance no ma wo hwe na hunu se ye nyame na afreye amen nyame ne honhom wo ye so na wasra ye nti de be bia ya no ye beka no sa so de be ye jebreka krabi na hwa dance ye hwe de Awurade aye adanse a eburu adwene ne ntiase so omo anaka omo nie ne daso a omo ne ye bom pa ya omo ba ya so ye be di adanse e kan de Awurade aye so wo hwa adanse ni din a Awurade so ma wo de abam amen me si Awurade Nyankopon ma wo de abam amen ye ntwa ye ho ko hwa adanse no mra na se ye ba ye be sori asafo Awurade ni amma ne din so ni aye de kese na ye tie na asem ni de mpaebo na taso dwumadie no miensa ane ye di besi jebre de hweye men no sade wiase ye hu no ena ne ye wono no eye Jesus na Jesus wo tumi na ena nwumre yi so haw ne amane ne kodan da bi da wo so a wo de wo hwa dance no a ne ye Saba studio so a na hunu de Awurade aya wo so benya wa dance ye nkonko hwemra sisi a na Onyankopon otias Baba Kumawo TV ewe ye bring me radio mo e de na doma betom me said ye munnim me no within the Sofo Daniel with the followers of Christ Prayer Ministry International
asɔre a onyankopɔn de ne honhom de aba asase wei so yɛwɔ ɛsrɛ so ophelia junction na program a ɛkɔ so wɔ TV so yɛ all night session mo a motie me frɛ kyikyiri ne bɛnkyɛyɛ Italyfoɔ Brekumfoɔ Sunyanefoɔ Tamalefoɔ Ɔdaafoɔ Tachimafoɔ Sunyanefoɔ me bɔ no magya hwan mo ne yɛ bɔ mpayɛ ana Awurade ma amadanseɛ yɛ to adwumadie no so 2020 wei deɛ yɛsɛ biribia bɛsensa wiem ama abɔ nipa nyinaa hu no but deɛ ɔbɔ mpayɛ ne deɛ Awurade bɛgye no enti me to nsa frɛ sɛ efie da bia hwɛ me Kumawo TV bra na yɛn nyinaa yɛ mmɔ mpayɛ yɛbɔ mpayɛ ama Awurade ama yɛadanseɛ sɛ woanhwɛ yie na wotena hɔ a deɛ wohunu no ebetumi abu abam deɛ wohunu no ebetumi akum deɛ wohunu no ebetumi agye onkwa afiri wo nsam bra me yɛmmɔ mpayɛ ɛyɛ 12 o'clock yɛ numbers ne wɔ screen ase no wofa number no a na wode wo prayer request ba na yɛbɔ mpayɛ ama no onya adanseɛ 2020 ɛyɛ mpaebɔ menyi ho mfiri mu osomfo Sofo Daniel me na me di dwumadie no ho kyea me bra ne yɛmmɔ mpaeɛ na Awurade bɛboa wo amen memo wakɔ ababa Kumawo TV ewe ye bremu Awurade ahumemmɔbɔ ɛde n'adom abɛdom me sɛdeɛ monim me no me din di Sofo Daniel me da followers of Christ Prayer Ministry International asɔre a onyankopɔn ɛde ne honhom de aba asase wei so yɛwɔ ɛsrɛ so ophelia junction na program a ɛkɔ so wɔ TV so yɛ all night Said the Yama Yaba Kaniti, Fefe, with the Asina coupon and William. And never spent time with the evening of Superman Water. Superman Water. And I asked my home and talking so. Yes. Hallelujah. Amen. Why some Santoma Yama with you? Yes. Amen. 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 Oh, amen. Amen. Men so let me deny. Not be better than coupon. It's about 3 weeks in here. No, not me boha say, as started say, yeah, no, my papa and his papa may have a you of you ever for now. We are with them, we are from God of the get to any other who complain. Mr. Papa, said the idea, and yesterday we see cannot see a better for now, I dare know you can say, now face, Sunday back, and no food. And the Dakumo, Sam, that story, and not be no free and we now ashes to so be a mouth for fram and no washes. Because maybe I am a winning with our wedding. The citizen I'm a no free. A Timisha shed the days, and not a young Misha, Umia. Who said, be big and kitty be a woman, no matter. So we did not have a no food until not papa has ordered the Sabbath to swap on Paya, to make house here, but also make bread. I didn't to me, I said, a prophet may go having been for winning arms, a rade, who may mobile. I may pass a hospital, me a walk Kaya, who be at the accident. One woman now wanting who may mobile, the one is a boy of the other walk. And I want to be made black, and very after 70 minutes now, I didn't me young chip, Mr. Sabine and I, and often Miss Rohan and Coco. That could be good for Papa, and then party as a one vampire, Mamma. You see what they're having to do with this. Was it now? And a papa vampire mammy. A vampire mammy, real, and the real Nimona, I dare me for now, she said, since I am not by the other, because I've been robbing for me in accent. Since I have said, I'm no free, a papa vampire man, to a vampire man, a real woman. And I'm a for the starter said. Train. After the way I not is it 2 minutes, who me a buffer, my mother told me to bottle. That's what say. Now your barber, your barber was out of the essence, said they about 1 night. They were this Sunday, what happened, or one section. And think I put on my end that you may be yes, and I be good roof here, nothing of follow, I don't form.
bɛɛ to ko blog mu wɔ na adeɛ na se start na ayɛ de so ɔba ama wo foforo abɛdofo start sɛ ɛhyehyɛ no Awurade hu me mmɔbɔ na me mpa ya le bɔ ne misrifo ya ne bia tie wo na me so mo awia ne anɔpa na sɛ wo bɛ ma me no fo aba bɛ yɛ sɛ bia ne na me me kura ma dance yɛ sɛ ɛna ne be sorry anadwo na mi su na sɔfo bɛdu ne me mɛyi na sorry no mo bɛgyina me mɔm ne ɔmo sɛ bɛgu me no firi so ɛna ɔmo sɛ ɔmo yɛ de ɔmo bɛyɛ na metumi da akakra afi adeɛ kye ya na me no fu ya san ya start ayɛ tan na me kɔ fie na papa sɛ ɛnɛ kɔ pie ɔmo fo we betu asɛ ne betu papa bɔ mpan ma me wie no kyerɛ ma kɔ akyerɛ sɛ me nkɔyɛ me kɔkɔyɛ akɔkyerɛ ne wie yɛ no ɛwi start wɔ na the way I see you, and nothing, I didn't. I said, the APF feeling by force. I think a woman. Now I said, yes, I really are more by Papa. See, why do you feel never see a before? The last one there, just I didn't a performance. I said, hey, you're ready. You're not even a Baba and me, and I said, Papa says, you stand and see a before. No, such a last one at Papa. Na sada na ye kuada na seme na me kwa ye saka kwa masha da me mo brace ya me pompa ya wo na me no fo na shake ni ma ga se ba ya me ya mi tira ha ka de che ya ko pani mo ya se me ko wo wa ye sai e pompa ye huri ye de me ye dia destin na sa me no fu ne tu yo sa ni na ha me da na ya se pa na ko pa se na sha pa amen. That person put a hallelujah. In a couple and then I'm going to Papa. I'm going to have me say, Casina Copo, and William. Hallelujah. Some people about this year. There will be a downfall to become a black, especially for young guys. Now, you put that one also a better papa. Say, you're living a downfall, a better say, I can't lose one. I can't be example. If you say, we'll be on my hand, say, what they can say, 1 billion, 1 billion. What they count 1 billion, they say, 10 billion. Of the hand, no. Yanto, and Yamano, pure tobacco pen. Or pay you so. I'm a man. Papa, with Diakonaba. I'm a say, billion, a finish so. Hallelujah. What would you feel? What was your Bible said, and I'm to a black? That's how I can, in every can. And then see the quiet play to become a plan. Hallelujah. I get that session of the day first Sunday of this month. And I'm the choir sign and the brain. See, Papa, I was saying what the code and the young man chairman. If you watch him, will do the son of man in you. Did so your friend is saying, Papa, you are serious. I'm operation seminar. It's me buy an amigo and I'm a buffer with Papa. It's or chill cook or mammy first one. Make one or some friend or mammy near Tosso second one. It's a one and I must not say free. See me face, I know so for me what's nothing. Not what's nothing. See me friend me Papa and the church say, sorry, na michina, buy na airborne, michina man. Say, Radek, Namson Sally Arena operation 7 free. It's a date no the sheriff, Papa say 18th of this month. Your best friend on Carrier Hospital near an operation. The Papa say Arena Campo and TPO. Or go hospital where you catch and say, I didn't like that him now, so be you know. I didn't know. It's there, I guess so Hallelujah. That Arabia say, oh, ye adoya or the actor in the Busia, I remember. Self-assuming alcohol a pro about the today. Nasa me da sotias na moja edi me mo fi sana na ye rade ato ene ne hu mo probi e na so me so ni aka me seven fata me ne me ma busia madofo ye da sotias di obode fo hye bebre na so rade mama basa so aje e mu ye da so dem ma kwa baba Kumawu Studios akɔhwɛ dance ye no so wo hu ni Nyankopɔn wo ye
Enya say bia ye kasa kwa wo. Onyankopon no wasoma yen. Yes. Ni tumi wo yeso. Jesus. Uni ye bompa ye. Next time we be dia dance here. Amen. E dey na wo hia frɛ Awurade ho. Yes. And the we say ye hu virus bi ye ne ti. Eni ti aso dan nyina ya tum. Enti asori a esese wo ye no. Ana me ne wo ye no. Amen. Kwese da wo nkwa asori. Da bie ni ho abewura aso dan. Omampanya kasa. Nemum Nyankopon no ode nasem hye no. Yes. Wankasa gisi ehia wa aso dan mu ansa. Baby. Baby biara ye begire bia ye bo Awurade di ogie so. Jesus. Eni ti be se fra wo nua wo. Besi sabre wo mfra wo nua bia wa mistake. Hwɛ nneɛma kɛse Awurade yɛ asma etuko nufo mu yare etuko na adanse no kɔ yɛtwa so sɛ yɛkasa yɛbɔ adanse na yɛ nkɔne ɛno ti me to safra wo sɛ ɛsrɛ so Ophelia Junction sɛ yɛ lift band no a manya kwadworo baabi a wo biara no foka ne bra wo bedu Kumasi a atonsu wo se opɛ Ophelia Junction yɛ numbers no so a wo screen na se no wo betumi afrɛ yɛn me se wo ba ne yɛ bompa yɛ Awurade bɛgye wo sisia no ye ba be fro akọ adom ahengwa nanim ye Nyankopon no a ye sa danse no se ya ansore no a wo se ya ansore na obema de home nim ana asore no ye ba be sore Awurade oyoti asefo oyonwanwani owotumi uhweye live e wo Samdakus TV YouTube Facebook so ya the whole life ana babia social media bia ni wa unhunu yesisi a me catch you say osori enu fa ho jim efri say ye be sori Awurade ba Awurade asane wo dem Awurade baba ho sisi a amen me say wo ti kai mu Awurade baba ho sisi a Jesus osori enu ma Awurade si fom amen every Friday you wa ha na last Friday of the month e dey kwa so dem wo nya dance no a bra so dem bedi say ye bie phone lines no so a fa wo prayer request de bra ye be kire Nyankopon asam so sesi a eche ne ya bompa ye ba bra ye dum ide ya be sori Awurade wonni me be sori Awurade ana ahumi wo mu ana ye ka say wote wo home ene ye ba be sori Awurade wo yo ti asefo wo yo nwanwani wo nunkuto ana na hini entu erintwada efa dusu yi ebe masofo maame nwosra sede mu amahwe bi da no da bia mu ni no nyame ahoɔden wɔ no so na honkonkuru tumi bɛsane sesi a ye be sori Awurade sofo maame be di anim ɔde sofo maame nwosra ne din ne ne honam sɛ ɛno nti ye begyae ɔfa akai e de amasofo maame nwosra na ya pagya Awurade din sɛ ye ma ye saso so ma saso bi ye bu nkotodwa bu kotodwa ni bi efi sɛ ye Nyankopon na ye sori no no ɔte na ye yi sofo maame nwosra ɛne ye nkɔ ne ye sori Awurade amen amen Jesus Jesus amen Jesus. Either coronavirus or COVID-19 or no COVID-19, Jesus is still alive. Jesus. Shaku masi barabati masukaba. Shibra da barasukana. Amen.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Who will fear him? Yes. I Kumawu TV. So who hear your Facebook? Who hear your Samdakus initiative? Samdakus TV, YouTube. Baby, social media, baby. Where your all night session. You will say you be peja or surachere. You young coupon what you say. Ori nyaw ye na ori mpaw ye so da ya sori awrade so sori awrade wo hu de wom nyakopo tumi aba wo dem ho na ye wie adwumadie no afei kra na awrade be ma ne nsa so afei na wasoro be kasa me say ye ya hwe ye mo somfo sofo Daniel ni followers of Christ Prayer Ministry International ye wo esre so Kumase Ophelia Junction e ho na awrade amai ediri amaye wo de fa dance ye no bra
turamika bra sa wo ba ya so ya wo be hunu se osoro de ne sa be kam Amen. amen ni sa Amen. wo fie me se wo amen ni sa Amen. ebi mutu ana mobile wo voter regi bra Greater Accra bra Libya for mumra me se wo bia mra ya so ye na wo ba be hunu Nyankopon one on one ye Nyankopon na wafrɛ ye no wafrɛ ma wiase nyina ye to adwumadie no so a ye Nyankopon asɛm ye de bebrɛ wo because Bible say wan kwati nasɛm anya bibi oyoye na asɛm no tɔfɔ mu wi a nsankyɛne bɛdi asankadachi Amen. ye Nyankopon de amaye no ɛyɛ nasɛm ɛne ne tumi asɛm no ba tumi bɛdi akyire Amen. wo hwɛ ye ya problem bia wo bia fato nkyɛn he bɛyɛ bosu bi ni die ye nkwa asɔre o ɔmampanya kasa nanso sa TV we so die sa channel we so die Jesus. Friday bia hwɛ ye Jesus. ɛyɛ live Yes. ɛyɛ all night Yes. Kumawu TV Jesus. aha nko na bɛnya ne pa nyame de ne honhom ne ne tumi asoma ye o na yɛ wo nti na adom na ba Amen. ɛyɛ wo nti na nhyara ba Amen. sɛ woanhwɛ yɛn a na menim baabi a wohwɛ bio ɛno nti ɛberɛ a yɛduru so yi wabɛtie Nyankopɔn asɛm no ne tɔ fam a ne yɛde mpaebɔ taa so a ɛde adanseɛ de ba wo Yes. asɛm ne tu cancer asɛm ne tu ulcer asɛm ne tu HIV nti wohwɛ yɛ sɛsia no frɛ obi sɛ ɛberɛ no so sɛ Onyankopɔn bɛkasa na Onyankopɔn nam n'akɔm bɛkasa akyerɛ wo na nsankyɛne bɛdi w'akyi sɛ yɛtwa yɛ ho ba a yɛaka no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm mɛnkɔ baabi a tena hɔ na hwɛ yɛ frɛ wo nnua bi Libyafoɔ Spainfoɔ Italyfoɔ baabi a yareɛ na te atɛsɛ no mo deɛ monhwɛ TV no so Bible sɛ wɔsoma anasɛm Yes. wɔsoma anasɛm Amen. wɔsoma anasɛm Amen. anasɛm kɔsa yarewa Yes. ɛnhia sɛ yɛde yɛsa bɛtoo so Yes. ba wohwɛ yɛ wɔ screen so yi sɛ nyame wɔ yɛ mu di a ɛne asɛm no ba wo nkyɛn Amen. na asɛm so ba wo nkyɛn a ɛde ɔgyeɛ bɛba Amen. ɛde ɔgyeɛ bɛba Amen. ɛde fa ahodie bɛba Amen. yɛtwa yɛn ho sima yɛba Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn hyira wo sɛ wo ne yɛn ɛnwɛn mo akwa baba Kumawu TV amen Amen. ewe ye brem ye urade ahumemmɔbɔ ɛde na dom abɛdom me sɛdeɛ monim me no medin di Sofo Daniel meda followers of Christ Prayer Ministry International asɔre a Onyankopɔn ɛde ne honhom de aba asase wei so yɛwɔ ɛsrɛ so Ophelia Junction na program a ɛkɔ so wɔ TV so yɛ all night session mo a motie me frɛ akyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ Italyfoɔ Brekumfoɔ Sunyanefoɔ Tamalefoɔ Ɔdaafoɔ Tachimafoɔ Sunyanefoɔ me bɔ no magya hwan mo ne yɛ bɔ mpaeɛ ana Awurade ma amadanseɛ yɛ to adwumadie no so 2020 wei deɛ yɛsɛ biribia bɛsensɛ wiem ama abɔ nipa nyinaa hu no but deɛ ɔbɔ mpaeɛ no deɛ Awurade bɛgye no enti meto nsa frɛ sɛ efie da biara hwɛ me Kumawu TV bra na yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ yɛbɔ mpaeɛ ama Awurade ama yɛadanseɛ sɛ woanhwɛ yie na wotena hɔ a deɛ wohunu no ebetumi abu abam deɛ wohunu no ebetumi akum deɛ wohunu no ebetumi agye onkwa afiri wo nsam bra me yɛmmɔ mpaeɛ ɛyɛ 12 o'clock yɛ numbers ne wɔ screen ase no wofa number no a na wode wo prayer request ba na yɛbɔ mpaeɛ ama no onya adanseɛ 2020 ɛyɛ mpaebɔ manyi ho mfiri mu Osomfo Sofo Daniel me na me di dwumadie no ho kyea me bra ne yɛmmɔ mpaeɛ na Awurade bɛboa wo amen Kumawu TV aba amansane yena yedie Kumawu TV aba amansane yena yedie Sini papa be na upe bi ahye amansane winya no baby Kumawu TV amansane yena yedie Memo wakwa baba Kumawu TV ewe ye brem ye Awurade ahumemmɔbɔ ɛde na dom abɛdom me sɛdeɛ monim me no medin di Sofo Daniel meda followers of Christ Prayer Ministry International asɔre a Onyankopɔn ɛde ne honhom de aba asase wei so yɛwɔ ɛsrɛ so Ophelia Junction na program a ɛkɔ so wɔ TV so yɛ all night session mo a motie me frɛ akyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ Italyfoɔ Brekumfoɔ Sunyanefoɔ Tamalefoɔ Ɔdaafoɔ
Tachimafo, Sunyanifo, me born me Japan. Money ye bompaye, and the Radimama dance ye. Ye 20 medians 2020 way dear. Yes, simply be ever since a real a bonny pain now. But your bompaye any dear, Radibajano. And to me, Tons Afro say, if you the beer, Shame, come out TV, bra. Nay, na ya mompaye. Your bompaye, I'm a Radima dance ye. So one re now what's the hot now? The no, a bit to me a buabem, the no, a bit to me a coon, the no, a bit to me a dear own preference. Bramia Mompaye. A year 12 o'clock, your numbers in the whole screen arsenal. Offer number one. Now the prayer request bar. Now your bompire manonia dance here. 2020, I am Bible. Many whom free. Or some for Sofo Daniel. Mina midi jumediano chame bra ni Mompaye ne Awurade babo. Amen. Kumawu TV aba amansane yena yedie. Kumawu TV aba amansane yena yedie. Sini papa be na upe bi ahwe amansane winya no baby ya. Kumawu all night session. A general sowaha. Cast fire. Oh, mental when you cast fire. What you feel on me say cast fire. A friend that drew to say, you be tea or two for Yankopon, Nassam. Say, on Yankopon Cassa, Yakayan Senchene. Or how ben a womb, a mania ben a womb, a dear na humachi Radebeka. Say Radicasa never be a dinny. Yamaya ho kwan se otumfo Nyankopon fa yemu ngasa ebre ni nie jebre na tie ne wo hweye no ye ka quotation a bi Bible num atro ne na ada bi anim eye de Nyankopon aka no ne ye ka kire wo ye Mompaye to me nyina right da wase enye de nim ne ye beka ne nim hwe eye wo ana be fa yemu akasa Awurade yamaye ho kwan. Se wan fa ye mu ankasa nipa nte yase se ye ka nipa adwene a emfa nse saye bia ma Awurade beka wo wasem efisa wa wo ne asem no ye da wase se ye to nsa frɛ wo waba na hoden so na wo maso ebenya nte yase wo wasem adomni te agidi fonka amen ye da otumfo Nyankopon ase all night session Kumawu TV eno ana dwumadie no ekoso wo hweye wo Samdakus initiative wo hweye Facebook live wo hweye Kumawu TV baby a wo hweye bia no ye numbers ni na nam screen ase no fa wo prayer request bra ye wie ye bedim pa ye empa bonti de ba yo nanso se ya nka nyame asem no a ene na agro bi ne bedi ye eni ti wo hweye numbers no a wo betumi eye WhatsApp number wo betumi ade voice note ato ho se ye frame asemasi ha na mekasa free me mpae bo a me pese bo ma meni ye be bom mpae na ma ho na dance ye so beba na ye be bie phone lines no so eye 0200 603 602 ebrede so a ye the line number ba beto ho ba so mo frɛ a eye mo lower mo TV set no ye nim se mo nyina mo be frɛ efi se wo bia ofi a wo hwɛ mo a mo frɛ ye WhatsApp line no so mo nya abotre ye be bie phone lines no ene ye be fa calls be 100 wow ba frɛ no ha ye be boy Yesu Kristo dini na be se wo problem no entra wo so bio da now dia asem na Nyankopɔn dia so ba enwumre yi na ahomachi enne Awurade enne me kasae se kwaka asem no se dia maka kyerɛw no a na dia me maka kyerɛw no ukɔka de saa ɛna nsankyɛ ne bɛba enti mimini asem na na asem a Nyankopɔn dia so ma me se meka ne se the righteous man. The righteous man. Otrinini. Se Bible kase mana. Okasafa oba ni bema ho. The righteous man. Otrinini. Wan ni otrinini. Na die nti na Awurade kasa. Ye ba be bom paye. Na Awurade di na sem ba no say the righteous man. Eye osoro kasa Awurade na kasa gu yemu. And ye ba be kam wate so wo tie ye din a preaching nko na wie ye no wo be tie de Awurade be so na wo kan the righteous man otrinini why ni otrinini
ye ya trenefo ana situation be no trenini fam awurade otrenini de no ne ne woye ena ahomachi wo ye otrenini ana are you the righteous man that God is talking about when you otrenini na awurade ka ho asem no ene kwa ko bato yem ye ka se obi ye otrenini a eye obi a oye pe e wa awurade anim broni say a just man or a perfect man who has a right standing before God. Abrabo we mu a ye wo no a position. A position. Say agoprama so ko ne ye bobola. The opposition who ye no won no ana ball ba ne nchen. Say striker bobola. Baby obegyina ye no. Nti striker watasha goals no. Eye baby a watajira ye a ball ba ne nchen. Position is very important in life. He na wujina ewe awurade anim. Say awurade to the nifas as we so a. He's looking for people who have a right standing. Awurade hwas as we so a. O hwehwe won a wajina yie. Ye de asama Yakobɔ de asoba ye ne no kransam ko a. Adefedefe sam bia anim. Ye ka no kra na kyerɛw. Na wajina wona so abompaye. Wanye de tene a wanye papa awurade Yakobɔ ohun. I am telling you say ewiase nyina mutie yai ne awurade de asoma ye ne say etwa sa wugina yie na awurade twa na ne wa hu se honam fam kura no wabrabɔ enyina yie wo ye obi a opɛ teteta umpe nipa mu kɔ a obi hu na wɔde bibia hyɛ wonsa ɔba bia ne ho ɔfɛ ne suban ye na bribia bi Yakobɔ de ama no ɔhyɛ dan mu a obi madam ho meware no I just say wapie at any point in time no there is a certain position as a Yakobɔ ma wujira ansa na wo blessing on saka so obi be boa wa brabo we mu a so woni na enya contact emwane to be ma and the position is very important na me bisa say he na wujina honam fam he na wujina sunsum fam he na wujina nipa di bi wo ho a omo nyina yie nanso omo expect say awurade be hia wo mo na wo de wo ho asie no a wo nyina yie no awurade to nani a wo ho no wo be ye den no aye nhira ana awurade de ahintasam na ma ye say ye ne wo meche en na asam ko na wie no wo hu ba bi ese wo gyina so wa nyina yie e wo awurade animu a o hira wa enye ye enti ye ka say otere ni a a righteous man a aye wo bi a wo gyina yie e wo awurade animu. Now Christopher a ye wasase we so ye ni wiase bi a yabɔ ama ye say aha de Christopher nkwa ne nante enti ye rie ba ye announcement ba ye Christopher hyedem wiase fo so hyedem efi say ye ni Christo wiase ana ye wo bronsam wiase ya mu ne yete ye ne adeboyefo ene wasase we so enti obi wo ho ye Kristoni ba ko di fia bia ba wo ho obi wo ho ani fie ho de to abetesi oni sika odi go si dan enti efie no ye to abetesi wo mu no ho ano betena enti sa wo ko sra na wo be di ka pia abetesi ne so ansa ro ko Kristo ni ne dem enya ne foto efi se ba bia di sika be so no ho no ko ha dan minim Kristo ni bia ni fie gate ano ho ne to wi wo ye ho hwe enye ye ho na di sika be so enti me pa mo ate ase se ye nyina ye te boni wiase na so se awurade twa da ni a ohunu otenini se awurade pe obi ehira no a o twa da ni a wo a wugina yie no wo na ohira wo hallelujah amen men fan ho ho se eme ya Adam nana boni aseme ma mi ja boni ye nye hwe se wanya boni ye no wanyina yie se awurade pe obi ehira no a onhira de boyefo enu ti men fan tu ho se media mete baabi ade boyefo nkwa nete na ye woni ba na wo bo ba ye dan na awurade ehira wo ena homachen awurade di ni nhira firi soro ba wona wogina yie no ona be so nhira no se wogina yie nko ade a ene ka wakoma to yam eni ti ye kasa wotere ni a wotere ni no woni baabi a wote na kwai kra na wotere ni na wo be dan no aye tere ni hwe eye Yesu Kristo ana wawu ana ye butere ni amaye
anka yɛn yɛyɛ Adam asefo bɔne ahyɛ yɛ ma yɛwɔ bɔne wiase nanso Yesu Kristo wuo no ana ho aba mfaso ama yɛn ana nne yɛbutere ne yɛden ama yɛn sɛ woyɛ ɔtere ne nko ade a sɛ wogyina yie wɔ Awurade anim a sɛ wonim sɛ wonyina yie a yɛka sɛ yɛ kunu baabi a wogyina yɛ mɛdɛfɛdɛfɛ wo yɛka no korɛ no akyerɛ wo na sɛ wonya gyina yie pɛ ɛna nhyira bɛfiri dɛm ha aba wo dɛm hɔ sɛ wogyina yie di a ɛnea me sɛ yɛfunu no wobɛnya ne sɛsi a sɛ wogyina yie di a ɛnea akwanto no bɛtu ne sɛsi a mɛmbɔ hu sɛ yareɛ bi aba nti obi antumi ntu kwan. I am telling you sɛ yɛbɔ Jesus dine no yareɛ bi ani hɔ bio o amen ni sa deɛ hia ne sɛ wobɛgyina yie ɛwɔ Awurade anim. Now Isaiah ka asɛm bi wobɛyɛ dɛn no ayɛ papa wo papa yɛ te sɛn wobɛyɛ dɛn no ayɛ sɛ nka nyɛ Yesu wuo no na abɛhu yɛ mmɔbɔ a anka yɛnyɛ atenefoɔ ɛyɛ Yesu wuo no ɛna yɛbutire ne atadeɛ dɛn ahyɛ yɛn. Hallelujah. Nti baabi a yɛgyina biara no saa tere ne atadeɛ no yɛde ahyɛ yɛn no Awurade twɛ n'ani ɛwɔ ho yɛn. Hallelujah. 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 Ɛdeɛ ba asɛm yɛtie Nyankopɔn asɛm bi wɔ Hebrews chapter 1 verse 9. Asɛm bi wɔ hɔ ɛnna meka kyerɛ wo sɛ wompɛ nokorɛ deɛ a ɛneɛ wontumi nyina yie ba sɛ wopɛ nokorɛ wɔ Nyame asɛm mu paa deɛ a ɛneɛ tie yie twe wo firi bɔne ho gyina yie wɔ Awurade anim na Awurade twa n'ani a wɔn a wɔgyina yie no wɔn na wɔhyira wɔn yɛnka nkyerɛ wo sɛ tena bɔne mu na Awurade sɛ nhyira wo da ba sɛ woahunu Yesu nko ara na wagye Yesu Kristo adi a me sɛ yɛbutire ne de ama wo ɛfiri sɛ wo papa yɛ nankɔ baabi a papa bɛyɛ na atumi yɛ ba yɛ Yesu wuo no ho mfasoɔ ɛna ama yɛn ɛyɛ adehyeɛ yɛyɛ aterenefoɔ yɛbutire ne aba yɛ nanso ɛna nnwumire me sɛ bɔ ho bra yɛtie asɛm a Hebrews ne ka Hebrews 1:9 ɔdɔ terene wo dɔ terene ɛna wokyiri amumuyɔ ɛnu nti na Onyankopɔn wo Nyankopɔn ɔde ahosan wo egu wo so ɛsene wafɛfoɔ nyinaa wo dɔ terene wo bu amumuyɛ wokyiri amumuyɛ hwɛw wo dɔ terene abrabɔ Awurade a yɛagye n'adi a yɛbutire na ama yɛ no wo dɔ wo kɔn dɔ sɛ wobɛyɛ terene wo kɔn dɔ sɛ wobɛbɔ terene abrabɔ wo kɔn dɔ sɛ wobɛtwe wo ho afiri bɔne ho sɛdeɛ watwe wo ho afiri bɔne no ho no wɔaba bɛgyina position a Awurade hyira wo yɛyɛ. Hallelujah. Enti wo dɔ terene ana wokyiri deɛ amumuyɔ wokyiri bɔne adeɛ biara a ɛyɛ bɔne no wohu ana wodwane wo deɛ terene na wodɔ wakoma dɔ terene wakoma dɔ sɛ bɛyɛ papa ɛno nti na Onyankopɔn no wɔn nso wasa wɔn sango enti wɔn a wɔtwe wɔn ho firi bɔne ho no a wɔgyina yie no Awurade de favor anointing wɔde nwosra ɛwɔ soro asan wɔn ho ama wɔase wɔn afɛfoɔ nyinaa. Hallelujah. Bɔne dɔɔso wɔ asase wei so ewiase bɔne nko a na mmom sɛ wɔandi bɔne akyi na wotwe wo ho firi bɔne ho a ɛma wobɛgyina position a woyɛ righteous person Awurade butire ne de ma wo sɛ wobu wodɔ terene na amumuyɛ deɛ wokyiri a wobɛgyina position bi a Awurade twa n'ani wɔ hu ɛfisɛ adeɛ a ɛmma Nyankopɔn tumi nhyɛ nipa yɛ bɔne yɛba bɛbɔ mpayɛ gyina yie na nhyira mmra wo so sɛ yɛnka nokorɛ na nkyerɛ no yɛdɛfɛdɛfɛ wo sɛ wobɛtumi atena bɔne mu no wasa yɛ nhyira a meka kyerɛ sɛ yɛtwa wo ntorɔ ɛtwa sɛ wote wo ho gyina yie Nyankopɔn bɛyɛ ade foforɔ bi adɛn nti na wano da so butu bɔne mu Awurade ka kyerɛ Cain abrɛ a na ɔne ne nua Abel bɔ afɔdeɛ sɛ Cain bɔne butu aboboa ano yɛ dɛn di so twe wo ho firi bɔne ho twe wo ho firi amumuyɛ ho adeɛ no a ɛhyɛ wo so ɛma woyɛ bɔne saa no ɛnnɛ sɛ wobɛtie yɛ yie a Awurade de ne tumi ama yɛn wɔde ne nwosra no ama yɛn wɔbutire ne ama yɛn ɛne yɛbɛbɔ mpayɛ biribi wɔ hɔ a ɛhyɛ wo so wontumi nyae da enti wano butu bɔne mu sɛ wano butu bɔne mu deɛ wonhunu Nyankopɔn anim onyam wohwɛ abrɛ a Onyankopɔn bɔɔ wiase a wɔde Adam ne Eve to edi nturo mu no Bible say na Nyankopɔn bɛsra wɔn daa na da wɔn yɛ bɔne no na Nyankopɔn sa bɛhwɛ wɔn bio no wɔn move from wɔn original position ɛkɔ baabi foforɔ
enti awurade bisa sɛ Adam he na wowɔ ɔsɛ bete wo nka mesuro yi ebia na wabɔ adeɛ bi ho mpa yɛ akyɛ wosum nyame nyɛ nɛ nanso adeɛ pa yɛ fɛ na danse wonya bi da adeɛ fɛ na danse wonya bi da ɛno nti sɛ wo pa danse a ɛnna no krasɛm ne sɛ bɔ tere ne abrabɔ gyina yie wɔ awurade anim sɛ wobɛgyina yie na wate ho afrɛ mu yɛ ho ɛne awurade de ahosan wɔ ɛbɛsra wo sɛsi a na wotumi ntena bɔne mu ma awurade sɛ nhyira wo adɛn nti na wobɛsɛ wogyina baabi a awurade hu metumfo wɔ awurade mu sɛ awurade a wasoma yɛ ha no wɔse wɔde ne nkyira no ama yɛn deɛ ɔhwɛ yɛ sɛsi a no mo a mowɔ aburokyi a mohwɛ yɛn mo a mowɔ Italy a mohwɛ yɛn Libiafoɔ a mohwɛ yɛn Takoradefoɔ a mohwɛ yɛn ɛnna awurade de biribi asoma yɛ o na wɔpɛ wɔ bi a wɔgyina yie no ɔde na wosan nwama no ɛhe na wogyina wote mpa so na wohwɛ me wote akonnwa mu na wohwɛ me wote kaa mu na wohwɛ me ɛnneɛ baabi a wogyina no sɛ awurade hu a to ho fo gyae amumuyɛsɛm twe ho firi wiase ho neɛ obiara yɛ no nkyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ obi yɛ biribi a ɛnkyerɛ sɛ wo so kɔyɛ bi Kristo som no Onyankopɔn de nhyehyɛeɛ bi ato hɔ ɛno nti wɔtwa d'ani bɛhwɛ wiase a wɔn a wɔdi ne nhyehyɛeɛ so no wɔn na wɔhu ɔmo bɔ ɛde adom no dum wɔn adɛn nti na wɔntwe wɔn mfiri bɔne ho now yɛntie Genesis chapter 6 verse 9 onipa bi tena ase na ɔbɔ tere ne abrabɔ ɛyɛ saa nipa bɛya ɔyɛ nipa te sɛ binom mmienu a o yɛka no kora kyerɛ wo sɛ ɛna nnwumere yi awurade bɛma ring bi afi studio ha awura wo dɛm hɔ na woyɛ bɛyɛ ɔho adeɛ awurade bɛma plane ticket bi afiri ha awura su ɛwɔ wo dɛm hɔ wo sɛ wo nyina yie a wo nsa nka ba sɛ sie a wotie yɛ yi sɛ wasa kyerɛ wadwene na wahunu sɛ Nyankopɔn asɛm aba wo nkyɛn ɛno nti afiri dɛ kɔ no wobɛbɔ abrabɔ terene a ɛneɛ na nnwumere so bɛyɛ nhyira sɛ woyɛ righteous man a tie me yie Genesis chapter 6 verse 9 wei ni Noah ho asɛm Noah ɔyɛ nipa o ɛnyɛ story o ɔyɛ nipa yɛnkɔ yi ne brɛ so Noah yɛ nipa tere ne meba Noah ɔyɛ nipa o na Bible say ebere bi baeɛ a Onyankopɔn twɛ n'ani bɛhwɛ asase wei so na ɔhwɛ asase wei so no na mumuyɛ dɔɔso na bɔne dɔɔso na nipa no butu bɔne mu nanso Noah yɛ nipa tere ne Noah wɔyɛ pɛ wɔ awurade anim adɛn nti na awurade kasa adɛn nti na Bible no kasa ɛkyerɛ sɛ Noah gyina position bi wɔ asase wei so a awurade twɛ n'ani bɛhwɛ asase wei so no ɔpɛ obi ayi no ɔpɛ obi ahyira no no ɛyɛ Noah na ɔsusu no hallelujah meka kyerɛ wo sɛ wobɛtwe wo ho afiri deɛ wote mu no mu a sɛ wode cocaine asi w'anim sɛ sia na ɔresene fe a meka kyerɛ wo sɛ yi cocaine to twene sɛ wowɔ bɔne bi mu sɛ sia a ana wokuta phone ana ahwɛ me wɔ Facebook a mesi gyae deɛ woyɛ no sɛ wo sa kyerɛ w'adwene sɛ pɛ na woma wakoma di deɛ ɛyɛ n'akyi a awurade bɛtwa n'ani bio ɛnɛ yareɛ na abɛyɛ o amanfoɔ nyina ewu awurade twa n'ani hwɛ asase wei so a wɔnim ne mma a wɔbɛgye wɔ mo wɔn a wɔyɛ ne dea no wɔgyina yie ɛno nti yɛn awurade ehu yɛ mmɔbɔ ne yɛgye Yesu Kristo adi ne wɔbu tiri nneɛma yɛ yɛbɔ yɛ bere a sɛ yɛbɛyɛ pɛ wɔ awurade anim saa na awurade twa n'ani a ohu yɛn awurade ahu yɛn ama yɛn ho san wo nti yɛn yɛasɛ yɛafoɔ hallelujah ebi a woyɛ sɔfo na wotie me wo first time a wode hwɛ me ni na wo so hwan ni ɛyɛ me sɔfo Daniel ɛyɛ awurade na ehu me mmɔbɔ o ana mɛtie n'asɛm na mɛgyina yie ana wɔ se wo sɛ woagyina yie nko ade a mede adom no bɛma wo adom no so wahu me mmɔbɔ de ama me na ɛna nnwumere me ne wobɛbɔ mpaeɛ wo so gyina yie gyae wii ne nom gyae kɔkɛn no nom gyae maasɛm no na gyina yie sɛ wogyina yie nko ade a ɛne akyɛdeɛ wɔ dɛm ha akyɛdeɛ wɔ dɛm ha awurade de bɛma wo yɛnkɔ yɛ anim Noah yɛ nipa tiri ni ɔyɛ pɛ wɔ ne berɛ so Noah ne Nyankopɔn yɛ dɛ a wotie mi ɔn sɛ ɔwura ho Kristo som no ɛyɛ awurade a ɔbɔ ɔsoro de asase o ana ɔsoma ne dɔba Yesu Kristo ana wogye didi a na ɔma otumi na ɔbɛyɛ ne ba wo ne awurade na nam anaasɛ wo ne bosom na nam wotie mi sɛsi yɛ waa wogye tum sɛ wo Nyankopɔn no kwa wonim no Yesu no ɔmfa ne nyɛ hwee bosom so na woteɛ
duabɔ na ayɛ wafuru ma deɛ wopɛ bia na woyɛ bɔne hyɛ wo so bronsam hyɛ wo so wontumi nya ade papa wo deɛ wodɔ amumuyɛ ada wokyiri tenene nanso bible ne se sɛ wobɛdɔ tenene na woakyerɛ amumuyɛ a ɛna awurade bɛba wo so Noah ni awurade nante yɛnkɔ yɛnkɔ kɔ onyankopɔn hwɛ asase so no na asase asɛe nanso Noah no yɛ nipa o bɛwurade hwɛ asase so no na nwura hɔ wɔ sɛ abɛnu me hɔ sɛ memebɔ wiase hwɛ ɛnɛ lesbians na ɛkɔ so wohwɛ me no wankasa nim sɛ woyɛ gay ɛyɛ spirit bi na abɛbɔ awura wo mu enti sɛ woyɛ gay a na wohwɛ me a ɛnɛ awurade tuufo sɛ gayism no ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wo mu firi lesbianism hɔ moda mpa so na mohwɛ me o wokuta phone na wohwɛ me nokorɛ no ɛna awurade de ama me ɛfiri sɛ yesu se ɛberɛ de kɔ awie a nokorɛ akristofoɔ no ɔmbɛsom nyankopɔn wɔ honhom no deɛn enti nokorɛ sɛm ne yɛka kyerɛ no followers of Christ Prayer Ministry International yɛn na nyankopɔn wahu yɛ mɔbɔde platform yɛ ama yɛ aha yɛ all night session Kumawo TV every Friday bi yɛgyina ha sɛ yɛnka nokorɛ no ankyerɛ wo a ɛbɛyɛ wo sɛ yɛwɔ TV so no nti yɛbɛdaadaa wo no sɛ wobɛgyina yie di a ɛnea me se wohia mpaebɔ kɛseɛ yɛnkɔ yɛ anim na ahurikasɛm ahyɛ asase so ma kɔ na nyankopɔn hu asase sɛ asase no ayɛ dɛn asɛe ahurikasɛm atuturasɛm mede me ho mewɔ me right deɛ mpɛ bia na meyɛ me se sɛ wote sum mu a nyankopɔn ɔhu kristo no wɔne han kristo no wɔne ne han be a righteous man na gyina right standing before God na wobɛhu sɛ nyame yɛ nyame ebia yɛdaadaa wakyɛ ɛna bɛgye gold ɛna wobɛtu kwan ɛkwan deɛ wobɛtu o gold deɛ wo nsa bɛka sika deɛ wo nsa bɛka o awɔre deɛ bɛba o na mmom deɛ wɔn a wɔgyina yie wɔ awurade anim no wɔn a wɔkyerɛ mumuyɛ wɔn a wɔdi nyankopɔn mmara so no wɔn na nyankopɔn ɛde n'adom bɛdom mu sɛsi a ɛhe na wogyina what is your position in life mɛne ma awurade nkasa kyerɛ wo sɛ wogyina yie nko adeɛ a ɛne yɛyɛkɔ yɛ anim yɛnkɔ na nipa nyinaa asɛe o ɛna wiase asɛe hɛ hwɛ deɛ ɛkɔ so nea obiara pɛ na ɔyɛ gayism lesbianism nipa ne aboada ei na wobutu aboa so na ne da no wohwɛ sɛ nyankopɔn bɛsɛ hyerɛ wo anaa wodeɛ wodɔ amumuyɛ na tere ne deɛ wompɛ na mmom sɛ wobɛgyae saa deɛ no a woyɛ no a mekasa kyerɛ nipa bi o ɛyɛ wo sɛ nyankopɔn ni hɔ ɛyɛ wo sɛ nyankopɔn apaa o adɛn na nkurɔfoɔ wodi adanseɛ woakɔ asɔre akyɛ nanso wodɔ amumuyɛ sɛ wo ho firi bɔne ho serɛ awurade fa yesu de yie na sɛ woafa yesu de yie na wogyina yie di a ɛneɛ wommerɛ da hɛ wode ɔpama virus nkunkum nipa nyinaa wɔ aburokyire hɔ adeɛ kye yɛ wobɛnya visa nipa nyinaa wode ba plane bi ase atu plane baako pɛ bɛtu no sɛ wogyina yie a saa plane de wobɛkɔ aburokyire wode meɛnka sɛ awiase nyinaa du sum sɛ wogyina yie nko adeɛ a wo nko a awurade bɛyi wo sɛ awurade hu Noah ne ne mma deɛ a ɛne awurade so wogyina yie wobɛhu meka nokora kyerɛ wo sɛ wonyina yie baabi a wogyina na hɔ atoro nti awurade twa n'ani a ɔhu sɛ wohyɛ sum mu esum so ne han ni twaka na ɛhan ne na bɛboa wo ɛhan ne yɛ kristo na yɛgye na die o wɔno na ɔyɛ tere ne yesu na anyɛ bɔne da na yɛgye ne di yɛ no ane yɛbu tere ne ama yɛ nti sɛ ne wo yɛ sɛ yɛgyina tv so a ɛyɛ adom bi o ɛyɛ adom yɛka nipa ɔmo ba tv so bɛpirikyi a ɛnkɛnyɛ asɔre wei na mmom yɛbɔ yɛ ho mmɔden yɛde suro ne ahoboɔ yɛ nkwagye ho adwuma nti ama yɛgyina yie asɔre yɛ bada bɛn na ɛdɛ nti yɛgyina tv so yɛbie phone lines na menim sɛ ɔbɛfrɛ calls ɛba yɛ so no ɛde yɛtumi nya calls bɛyɛ 100 yɛnka nto yɛ ho ba yɛbɔ yɛ ho mmɔden agyina yie wɔ awurade anim ana awurade so de ahosan wo ɛnwo a ɛsene yɛafoɔ
enti wona ye ne omo wa asore wona ye ne omo bɔ mpae wona ne oba TV so no awurade darete e ma ye bɔ mpae so awurade tie adanse so ba na ka ye bɔ mpae abere na adanse aba so wugina yi a awurade bɛboa wo wugina yi ana are you a righteous man we are telling ni so you are telling ni dia ene ye de mpae ne bɛtaa so na adie biara abronsam agi afiri wonsam o telling ni bronsam ntumi woda yanko ye nim ne mfansi na wonya kopɔ ka che no wase hey abodie nyina awie yaba and the virus abo we say first coronavirus onya kopɔ ni buafu wiase mo de mo te wo say abrofo bi na ko kreti hwe abrofo be na kreti ye onya kopɔ hwe wiase no wo hunu say amumuye de dɔɔso ye ka nyankopɔn asɛm a kuro bi wɔ hɔ mo mfa ho you know all right na mo de Ghana fo de mo penyame asɛm dodo na mo nko na Kristo so nkra nyam na mo de baaye hwɛ Bible say dodo a wɔgye no wona wɔgye didindi ye wɔn ma wɔn to mi sɛ wɔn ma wɔn to mi sɛ wɔn ma wɔn to mi sɛ sɛ to mi ni ba e de wo gyina yie wɔ Awurade anim enti no wa brɛ so no Awurade say nipa nyina yɛ bɔne Awurade say de buafu amumuye de dɔɔso enti obɛsɛe ewiase na Noah de ɔne ne ma Awurade hu mmɔbɔ hallelujah amen Noah no yɛ nipa te sɛ wa adɛnti na de wo yɛ no tumi nyae gyina yie de Awurade nhyira wo amen ɛyɛ simple instruction wobɛtumi asesa wadwene sesia onyankopɔn na yɛ som no ne hu mmɔbɔ dɔɔso aka yɛ kra yɛ gyina nka yɛwuwu dadaada sakyera wadwene sesa wadwene na Awurade mfa wo si yie obuafo bi ba he ade bɛkye no aboafo nko na bɛpie wo nanso wo mo gyina yie no bɛhyɛ mboafo obi gyina baabi ne boafo atwam so wo ho no adentra efisɛ honam fam de wo gyina kwan ho ba sunsun fam gyina sum mu efisɛ mumuye do dɔso are you a righteous man we are telling ni so wo bɛma Kristo aba abrabɔ mu a na wate ho afɛ mumuye ho a me se wo sɛ me kan wo tumi so sɛ wo Awurade baba asabem oteni edi asam na Awurade ka fa oteni ena watete ne yasi a wasesa wadwini wote dem na wusu eya wo se wo ho asam kra na meka na ano aye bae lady bi frɛ bi firi sunyan wose Sofo asɛ wo me dem ena wo kama asam eye Nyankopɔn na kasa kyerɛ wo enya me na me kasa kyerɛ wo all night session ye wie de mpa ye beta so se wa hunu tene ne kwan no a na wa frɛ mu ye kwan so na wa gyina yie dia die Nyankopɔn ka fa otene ni ho no e be ka mo wate are you a righteous person do you have a good standing before God who Libya hwe kwan a struggle ya fa so koye na go do Libya na abrabo be na abɔ ne ho wo Ghana ha hwe bra wo breye Awurade hu mɔbɔ sisie ya wo betu do sɛ wo sɛ Awurade tu na ne hwe wiase obehu amumuye sɛm na wo ye no akyiwade na wo ye no Awurade hyira wenye ye enti wo bɛkɔ asɔre baako na ofiri wa kɔ baako na wo tɔ oil na wo ye sei se sa wadwene na gyina yie na ye mɔ mpaye na Awurade hyira wo abansi obi afa sanitizer na ye wo horo ye nsa ewiase nyina de bibia hyɛ mo hwene nti sɛ wo hyɛ wo bi na bibi nhyɛ ne hwene a na kyerɛ sɛ wɔno de woni mmra so sɛ wan fa bibia hyɛ wo hwene na ɔfa sanitizer ahoro wo nsa na wan di mmra no a ewiase ka no so a na kyerɛ sɛ wo de watom saa so na wodɔ amumuye na wo kyirikyiri ne a watom wɔ Nyankopɔn ani so amen Nyankopɔn twa na ne a wo hu ɛni ti wadi asɔre akyi akyɛ na mmom tere ne abrabɔ de wo mobi me ka kyerɛ wo sɛ ɛna homakyin sɛ wo ma wo nsa so ɔdɛm hɔ na wo ne me bɛfa Yesu a na sɛ Yesu ba wo nsa ba mu a wo bɛgyina yie wo bɛgyina yie wo bɛgyina yie na Awurade so bɛhyira wo na yɛhwɛ ɔtere ne ho asɛm Psalm 34 verse 12 ɔtere ne na asɛm ne sɛn ɛdeɛn na the book of Psalms ɛkasa fa ɔtere ne ho are you a righteous man we are ɔtere ne ɛnea we are ɔtere ne dia Awurade de ngosra bi ba saa ngosra no ɛbɛma wo wadanso saa ngosra no ɛnneɛma na wotɔn no odwom hɔ no
Would the uncle ever to so? A human away, no, unquote promotion, baba. Nipa bebe apply for visa. And nam so doctrine. Now which we ain't no. Visa no nipa turning your infamo. But one qua dear. A radiba who is out ye. Ne a radi visa no mama. And where yes to kiss or dream I mean Casacho. Where yes to kiss or dream Casacho. Jina ye. Sister Wadjane. Jina ye. Never had them wow. Or 10 in Wasam. Book of Psalms. A dear Bible neka 14 in Yanko. 34 verse 12. What's it? Mumu when or Yanqua. Ha. Coanim. Hey. Upanqua, and age na ye. Upan in each and age na ye. Almost some fear or no. Obin the 50 do 45, 25, and the 19 for you. Now no me who could be almost a painful exit. 7 years, but me and poster. I could have 7 years, but the ben why. Menga so be woo 21 and no one you. Nemum so pen quad dear. Tia de radica. Kuanim. Kura would touch them, our dear home. Oh, hallelujah. Open qua. Open each day. And your crowd would touch them, our dear. Bonne would touch them away. So crowd touch them, over the baby. A rather didn't feel Rebecca with you. What the hospital that would hear me? And yet be at the hospital. Obibo, dear. Obianya was he. What touch them, and now one crowd on the hono. Cast Sunday free one no buy no. In some who now can no. And what can train them at the hospital? So the crowd touch them up on the one who be in a check. Now a radical didn't feel Rebecca with you. When him. Hey, crowd touch them our bonnet home. Anyone know one not that some home. Hey, we are that for we will be our own kind of cray. Now so open when you're afraid radical. So one kind of cray. So why not the attendant? Now I know where you would be for casa papa. Now you will be our dad and pa. Sister, and until our warrior natural. Bra, and until our 2 can win as she know. Or so for would to mean kind of crunch any po. Would this Sikachi? Sika Benyanti. And I want quite a samono. And I would have heard of any pa. Sikadia yo, ye, your pa boafo. Your numbers no good screen is no. What send your mobile money say the board program no. You have a bumpire mount. Nemum. Some of my Sika, young kind of crash out there. Ever kind of crash row. Young queen. Hey. You bonny who day. You na qua. Naya day, papa. Danny free bonny home. Dina ye were radianim. Naya papa. No radish. Eba cho asama wutie hon konkon tacho boni biara Paul say me de me pesa be ye no eno ana me ye na papa na pesa be ye ne de ntumi nye ye ba be bompaye de boni wato mun tentan en na urade beje wo sunsu mun gichire bia e ma ntumi nye papa no urade wo wo o twa na ne wo hu eno ti na hompaye bo na che no na se en na obedwane afri boni ho ubeyi boni akwa no ye papa dia en urade be hu ye ko yanim hey ko hwehwe asumdwe na ti no hwehwe asumdwe hwehwe no o hwehwe ba bi asumdwe wa na wasa di dachi no wati no ko anim Ewurade ni wo hwan fo so en Ewurade ni wo so se wasesa wadwene a na wo bone no ne wuti mu no de bronsam de ahye wo so no en na de mehia wo ho an se wo be change wadwene se wo change wadwene a en fa ho ni ba bia wo he ewiase ba bia wo se wiase be sesa wadwene a Ewurade de ni beku ye ho ye bo mpa ye o coronavirus ye dwane enya no na hia o enya no space o eno de ye protection and it is obi adi so but no kura pa ne se hwehwe asomdwe de ti no na dwane free bone ho na wo dwane free bone ho a Ewurade na ni ku asere ne fo de enti wiase nyina bonyanyai na nso Ewurade hwase ase we so a ne bambo da ne maso en Ewurade bambo en to so amen ba bia wo Ewurade bambo to so ase de wo amen na ayemre
Amen. I am the studio. We did the other form. Na otri ni dear, if you are a righteous man. Na so tie dear. And na ye be so afra rade. What we dem on? So what such a wadwene? No for Yesu a. Na wa ka kire wo say. And then some are meeting wo YouTube hey. And some are meeting wo TV sui. And some are meeting Facebook yi. Ahomachi me masacha madwene. Boni bia me wo mu no. Ma yi na kwa. Me ti asubdwe. Me ti papa. Me say Ewurade say oba be hirawo. Kwanim Ewurade ani sa and the boy for. Hey, ko Now, obeshu won ase asase so. Ewurade ani sa ne boyefo. Eni ti say want to me am free born na ade hu yamobo. Ewo asase we so. Say Ewurade bufu a, obetumi akum nipa nyina na wagya nipa miyansa pe. Ewurade say wiase nyina ma ne ka no wa ne ma. Ano ka che do wa say munwo na mundore. Ore de bo wiase. Eni ti wo wonni ahode nche Ewurade o. Ne wo ka che wo ne say so woda so te boni mu a na wo de boni ayentoma afra na wo de gayism na wo de lesbianism na wo de cocaine nom na wo de weed nom atro na da asem a me ka che wo say Ewurade di nani besi wo so. Na so mem wo be free boni ho. Wo ye papa Ewurade ani be kun ho. Yenko ye nim. Enyentem. Aha. Na Ewurade tie. Atene fo sufra na Ewurade tie ko. Wati won free won ahumi. He. So wo ya otene ni na ogira ye nko ade a. Oh, bro Sam no. Wo de how no ba so. Wo de atete de beba. E kombe dew. Wo nya sika nti o ma school fees. Otene ni. Wo nya ba ye tene ni pe ewiase apo. Efri say ye wo boni wiase mu. Nti de wiase ye nyina wo so wo nya bi. Ena nwumre wasa kyerɛ wadwini. Na wo say empra hwe wontwi bi wa. Wo sika no so emma. Mi go empra no vesika ne ma. Eni ti ho ba kyerɛ wo. Nemom Ewurade say wo yɛ ɔtene ni nko ade a ɔbɛyɛ ɔdɛ. Wo bɛgyew. So wo yɛ ɔtene ni a amane bi aba wo so no Ewurade so bɛgyew afiri wanim. Wo bɛgyew afiri wo hiahia mu. Enti mensuro sɛ wagye Ewurade adi na wo yɛ Nyankopɔn ba nko ade a ahohiahia bi a wo fa mu bia no ene hwɛ Ewurade wɔno na waka nasɛm ɛyɛ bɔhyɛ ɛna me hyɛ wo nkɔm wɔ Nyankopɔn asɛm mu sɛ wo yɛ ɔtene ni na wagye Ewurade adi na wo bɔtene abrabɔ na hwɛ Ewurade akyi kwan na wo ti asomdwie na wo yɛ papa nko ade a ne wo na mu bia no ahohiahia bi a wo na mu bia no enko wie wo wuo da wo wie bɛyɛ fɛ nipa da bɛserew efisɛ wiase apo ne wo wiase yɛ na yɛ disika ba no wo nya bi ɛne ti na yɛ mu bi ya bre no ye ba ye ne yɛse yɛ wɔ ɔyɛ bi wɔ hɔ ɛyɛ 5000 Ghana cedi wodi gu apampam adeɛ bɛkye no na sika gu da mu a nganya ne sɛ yɛ gira TV so yɛ de kai Ewurade hu mmɔbɔ na sɛ kwadwene na ahohiahia bre mu a yɛ wɔ mu yi yɛ bɛgyina ma Kristo na yɛ wie yɛ bɛyɛ fɛ wobɛsa hu yɛ afe sɛsɛ no wobɛsa hu asɔre afe sɛsɛ no ɛnam no koranti ahohiahia mu no Ewurade sɛ ɔbɛgye afirim na asafuwi ebegye wiase nyina abɔ so ahohiahia brem ɔte ne Ewurade bɛhu mmɔbɔ ko anim Ewurade eben on a won uma ebubu. He sɛ wakoma abubu na wotie me sesi a wo sɛ sɔfo yi ne nsɛm a wɔka ne mu yɛ baabi a mehyɛ no ɛnɛ makoma abubu ama Nyame asɛm Bible sɛ wakoma abubu nko a de a ɛde Ewurade bɛbɛn ho sesi a Ewurade da wɔbɔ so ne asase no wo bɛn wɔn ma wɔn akoma yɛ den ebubuo akoma bɛn de kura wo nea wuti nyina udi atɛm anaasɛ ufa mu aba Ewurade na asoma yɛ o menka mentumi nka deɛ meka yi but deɛ Ewurade de ahyɛba no no sɛ wakoma abubu nko a na wobɛtie Ewurade deɛ a na wɔfa Yesu Kristo a Ewurade sɛ wɔno a bɛbɛn wo na sɛ Ewurade bɛn wɔ yɛ nhyira Ewurade bɛn wɔ yɛ adom Ewurade bɛn wɔ yɛ nkonimdie ma Ewurade mbɛn wo kɔ w'anim Na wɔgye wɔn a wɔn ho apɛkyɛ. kɔ Wɔtiri ni nneɛma ne ɛdɔɔso. wɔtiri ne nneɛma ne ɛdɔɔso Na Ewurade gye no no nyinaa. wɔtiri ne ni wɔma ne ɛdɔɔso efie na ɔte mu no wiifo wɔ mu apɛtɛhyifo wɔ mu lotofoɔ wɔ mu kyakyafoɔ wɔ mu
akɔrensa kokeefo nyina wo ana wo de wo sesa ne ma ne nyina wo nya bi wo yɛ ɔtene ni wo de wo ma Yesu sɛ ɛma pɛ wɔ mu a wo de wo nya bi koke wo num bi hwɛ wama ne dɔɔso biko ebedi watama nɔpa yebedi watama wia yebedi watama nwumrɛ na wɔne ngye da efisɛ wo wɔ bɔne wiase mu na Bible say wɔtene ni wama ne dɔɔso nanso saa ma ne ni nyinaa no Awurade a wɔbɛn wɔn bɛgye wafiri mu ɛnna mekasa kyerɛ wɔ bi a na bɛma buo mekasa kyerɛ wɔ bi a wɔgye Awurade adi nanso wonya adanseɛ bia mekasa kyerɛ wɔ bi a wɔyɛ asɔre adwuma nanso yɛ obi amfiri no mekasa kyerɛ wɔ bi a wɔdi Awurade akyi akyɛ Awurade se wamaneɛ no ɔnoa na bɛgye wo sɛ wɔma nipa gye wa wohu n'anim onyam ɛnnɛ Awurade bɛgye wo yɛbɛbɔ mpayɛ na wɔsoro bɛbie ama atenefoɔ mpayɛ na Awurade bɛgye wo adan nti na wabɔ mu yɛ abui obi kura bɛ sɛ ɔgya Kristo som na ɔde ne tifa baabi ɛfiri sɛ wɔhunu sɛ ne namfofoɔ a ɔmo nsom nyame nyinaa no sika na ɔmo nya na ɔno deɛ wɔde Awurade akyi akyɛ na amanneɛ nkwa na ɔmu Awurade sɛ ɔbɛgye wo Awurade sɛ wamanneɛ dɔɔso wɔ bɔne wiase mu sɛ wɔgye Noa ne ne mma ne nsuyiri amfa ɔmo deɛ a I am talking to somebody wowɔ akwantuom pepa kora wonya nya bi ɛnyɛ wa o woyɛ ɔtereneni na wamanneɛ dɔɔso amanfoɔ deɛ ɔmo kɔda hɔ ɛkɔgye pepa obi de ne ho kɔ ɛbɛyɛ fa no ansa na adwuma yɛde ama no wo deɛ wo se wo de wo book knowledge no a we se ɛde adwuma bɛnya bi na akyɛ na mmom saa amanneɛ no a wɔ mu no Awurade sɛ ɔbɛgye wo sɛsi a Awurade bɛbie kwan ama wo yɛbɛma wɔ adwuma bi a wo pay kora wotumi nni wanka amen kora o wote fie mete sɛ wanka amen ɛma wo werɛ ho o Awurade na ɛkasa no kɔ anim ɛnkyɛ ne yɛde Nyankopɔn asɛm no asi ne yɛde mpa yɛ ata so mepɛ sɛ asɛm no mmɛn wo mepɛ sɛ asɛm no yi watɛn mepɛ sɛ wogyina baabi yie yɛbɔ mpa yɛ a sɔre gyina wo mpa so sɔre gyina wo kɛtɛ so sɔre gyina wo dɛm hɔ bu nkotodwe kɔ Awurade anim sɛ woyɛ ɔtereneni na wonya hunu adanseɛ bi a Awurade se ɔba bɛgye wo all night bere wɔnam asafo yi so bɛgye wo ɔnam Kumawu TV so bɛgye wo yɛkasa a yɛnim tumi a Nyankopɔn de ama yɛ obi nyim 13 months ɛba yɛasoɛyɛ wɔse wɔakyi ne saa yɛse bosom baako nsia ɛna ɛsi ne yɛforo no so anam sɛ sister sɛ meme yɛɔtereneni nko ara na yɛbu tere ne ama me a na Awurade ansa wɔ me so deɛ a ɛneɛ I am telling you say common pure water sɛ medane ne Yesu mogya nam de gu yɛforo no so a wobɛwo yɛbɔ mpaeɛ ma no Friday Monday anɔpa no wawo brade bɛhwɛ deɛ Nyankopɔn yɛ brade bɛtie nokorɛ ɛnyɛ adafɛdɛfɛ sɛm o brade bɛtie ɔsoro Israel Nyankopɔn n'asɛm ɛyɛ nkwagyeɛ sɛm a ɛgye wɔ firi baabi a wogyina no na de wogyina yie na wɔsan nyɛ adanseɛ wonyina yie ana wogye di sɛ wobɔ afɔde kɛseɛ a wokɔ baabi ne ama ɔyɛ 100 million hwɛ ɛnyɛ 100 million na bɛgye wo gyina yie wɔ Awurade anim na wafɔdeɛ no a wobɛsa abɔ no Awurade bɛgye wo wobɛyɛ asoɛyɛ a wode bra bɛsɔ yɛ asene bɛboa yɛn bɛyi afɔdeɛ bra ne yɛnka nokorɛ sɛm kyerɛ wo na bɔ so afɔdeɛ na hwɛ sɛ wogyina yie a wobɛbrɛ anaa adɛn nti na woakyina kyɛ adɛn nti na wanante akyɛ woyɛ ɔtereneni Awurade bɛgye wo yɛnkɔ yɛ anim sɛ woyɛ wɔtereneni a Awurade hwɛ waa hwɛ wo deɛ hɛ ka sɛ hallelujah sɛ woyɛ wɔtereneni a anɔpa yi woasesa woadwene na woagyina yie a Awurade bɛhwɛ wo so a saa hwɛ wo nnompe wo nnompe o wo ho mma asɛm wo mese wo ho mma asɛm Awurade bɛhwɛ waa saa hwɛ wo nnompe ɔtereneni Awurade na ehu yɛ mɔbɔ o ade wabu tere ne ama yɛ nti yɛ ho mma asɛm saa so na baabi a wɔ no so ho mma asɛm kɔ anim ɔhwɛ wo dom pɛ sɛ de mu baako nya dɛn emu bɔne deɛ bɛkum abɔnefoɔ sister bra wɔfa nana dwane firi bɔne ho na gyina yie be a righteous man ɛfiri sɛ saa bɔne no a watɔ mu ntentan no ɛbɛkum wobɛwu na nyɛ w'abusuani bi de ku wobɛwu ɛnyɛ duabɔ bɔne no a wode w'ano abutu mu no Bible sɛ bɔne bɛkum bɔnefoɔ run away from sin na gyina yie na nnwumre Awurade nyɛ wo na ɔbɛhwɛ waa hwɛ wo dompe so hallelujah Awurade bɛhwɛ wo virus de deɛ sɛ Awurade na ɔde ne gyabɔ ho ban a
what did you about once abaya? Baya then a virus up penetrating Yangopoja. Nabi na virus got a suffering naba. Ye did Yangopoachino. You got that hospital da. Fibia and a radin hair so. You got the radin hair so. Bibia be radin hair so. A month for your accident, no. Ye tracker mu and a radin before the dear. What share so share class? Now, Bonina with Timony dear. Wouldn't name the best you. Nagopon Asama Makwa. Sister, Danny Free Bonnet who no wooba. Quenim. What now? What time? What's in you know? Baby, sister, make catch up with so fear for me. So we are turning in Quana year. One more master also no. A radice or mubebre. And now you may. You have a bomb payat yare. We are turning in. So what's a show I didn't quadia? And that you fabuno. There will name what brabon who be ano. You have a bomb pay. And Jack Credit by Bonatasso. You may be a phone lines and also. Now, afraid. Your lines now on a WhatsApp line. One more friend Munyai. No more move to be the message at Basu. Sofo, me that number the message Shamasi. Sofo, mean to be Timmy home free bonnet home. It's a mummy. You have a bomb paye, no so betty. You be a phone lines and so. Now your farm course no. And Pibo bread roben na. Sister, you would see in an jay soono. Na Bronson would so cry and mobo. They hear say, over 2 who free you won't to me home. No radio home. Now, tea, as some I chat to an Asham by Bonas. Why you watching this of a bompire? Why you watching some bompire? Why you watching this of a bompire? We are ready some bompire. David can send me. David. What can send me was Psalm 37, verse 25. Sister, Moson for Sofo Daniel. Nanka min San Fatau. Kia penny pamana beginaha. Akasachewa. I'm an on in a 1 hour. And can you meme sa? But a radia imagine a dintino. You put in your mammy. And I made this story of poor. I am in Quaji Wajuma. And a radiso did not do my dome. It make us a show we are. Miss sing at me or come home. Mean can yamanum. And your man I go on fire so yano. A bra genetic as so. Cancer na wana. Tuana mobra. Bra Ophelia Johnson. Bra be no kwasem. And someone young frame. And someone you 2 free Bible no mu. Young card of the first someone so. You be can no cran some natural. Now you what for dear boassa for no? As a sense of we a year by this time no. TV station be a war area to be because if you say yeah, then you go put in the cross them na my. I didn't know what I say. But why bra nan sanche ni kutaye. 1 hour buy a say no. Yet 3 and sa and ye and sabio. E nyakopon sa. Cancer na HIV na. Oh, na no buy every frame. Oso osua dia wo hunu. Ana nansa so ha no. Enye ono awu. Eye spirit bi ana abawura no. Enti bibi da ba bia ono nko na nya ani ko hu no afa. Sa ni pa obede no aye hira. Na se wo bada ye 3 and sa wo so a. Ye bodiri Jesus a wo so bie ba ye. Enye ni pa nyina na bo Jesus a Awurade je omso. Ba ye de ye kasa de sase ye bo se. Sa wo pe diri Jesus mu ahoɔdena. Brɛsɛ so Ophelia Junction. Sa ba bie epeja left na band no a. Wo de bra ya so ye. Nemom sa wo tumi ma ya so ye so a. Se ye nyina sha dem de. Friday bia ye all night. Yanko yanim. Psalm 37 verse 25. Aha. Maya bofra. Afei mabakra. Nanso mi hu woni patri ni a wapa no. Aha. Bonsama Yesu. Bonsama Yesu. David say waya bofra wanyini wabakra sa asem no nkonkro chama say owo experience. Nkonkro de nanante wiase ama nanya experience. When you have revelation about a righteous man, Obia wa yedi patri nini, and Yakupon man revelations, and Uncle Chamasi. Was see, oh, who what tin ninia a radia. It is a wide junior was say, we see a 7 coins a radia power, a mistake. We are tin ninia, a man your dorsal. Now, Amaniano say a bomb pire, a radice or a tin from pie, and uti.
ɛyɛ mpaebɔ ɛyɛ mpaebɔ ɛyɛ mpaebɔ wo awurade tumi mpa wo da obie ni asase wɔ so a wagye awurade adi a wotu nanam wɔ kristo mu awurade bɛpa wo no da woyɛ sɔfo wo deɛ wabɔ mpa yɛ sa nipa ma asɔre no moyɛ nipa 3 25 years ni moda so yɛ 6 kwa akoma to yɛ mu ɛyɛ bronsam bi na asi kwan wɔpɛ sɛ waba mu bu yɛ ba bɛbɔ mpa yɛ sɛ nyankopɔn paa na afrɛ yɛ deɛ a ɛnea woyɛ ɔteneni no awurade bɛsra wo nwosra bi na adeɛ bɛkyɛ no na ɛdɔm atu agu so hallelujah hallelujah ɔteneni bie ne hɔ awurade apaw no na nasefoɔ sɛ sadeɛ wo awurade mpaw na woyɛ funu mu adeɛ generations upon generation wo a woyɛ ɔteneni ne nti ɛna nwummerɛ yi ɛna ahomakye awurade bɛhyira wo na woyɛ funu mu adeɛ wasere mu ma ɛnsrɛsrɛ adeɛ da adɛn nti na woda so gyina sum mu twɛ w'ani kakraa bi bible say moses no wadi ewu ɛwɔ misrim na wɔnam srɛ so na ohunu sɛ agya bi dɛre na ɛsaa agya na yɛ honhom kronkron gya na moses gyina sum mu ba deɛ honhom kronkron hyɛ ma sɛ ne sɛ nyankopɔn sɔɔ ne gya no moses agya de tɔ no so wɔ sum no mu ana moses daabi menkɔ so anyina awudisɛm mu mɛma ne kakraa bi mɛfiri position na megyina no mɛfiri nipakum position no na makɔ bɛn saa agya no ɛnnɛ sɛ wobɛbɛn saa agya no a agya no bɛyɛ ho nsɛnkyerɛnne. Are you a righteous person? Wopɛ miracle nsɛnkyerɛnne nyinaa ne sɛ gyina yie sɛ woagyina yie wɔ dɛm hɔ deɛ a wode nyankopɔn asɛm aba awie nea aka ne yɛ tumi nea aka ne yɛ mpaebɔ ɛnɛ nkɔmhyɛ bɛyɛ adwuma ɛnɛ wɔgyeɛ bɛyɛ adwuma wofrɛ yɛn a yɛbɛbɔ mpa yɛ ama wo na biribi a ɛhyɛ wo so no ɛbɛtu sɛsi a yɛbɛbie phone lines no 020 0200 603 602 ne brɛ no so a wobɛhu sɛ de number no ato dwa ne yɛaka kyerɛ sɛ frɛ sɛsi a deɛ aduru mpaebɔ berɛ so menim sɛ wo werɛ aho ba awurade na abɛyi watɛn menim sɛ wo werɛ aho ne mmom awurade na ɛbɛhyira wo sɛ woagye awurade adi na yɛ ɔtene ne deɛ a awurade sɛ ɔmpaa wo na wasefoɔ so nsɛ sadeɛ enti noa awurade ampaa wo no na sere mu ma awurade ampaa wo mu awurade di gya ɛbɛhye sodom and gomora nanso lot ne n'abusuafoɔ deɛ ɛdeɛ na asi ghana ɛdeɛ na asi wiase coronavirus hɛ sɛ nipa 100 million ɛbɛwu a minus ghana baabi a woteɛ no sɛ wotie me nko adeɛ a ewiase nyinaa wowɔ italy na wotie me a nipa nyinaa bɛwu wɔ italy hɔ na wo wobɛtena ase because awurade wɔ mpaa wo ɛfisɛ woyɛ ɔtene ni awurade yɛda wase ɛnyɛ yɛ asɛm ɛyɛ wasɛm yɛgu aba da wie awurade ma aba ne nkogu akɔma pa so ɛduru sɛ yɛbɔ mpayɛ awurade deɛ ɔbɛbie n'ano akasa bɔ mpayɛ no ma ne hunu sɛ wo na asoma yɛ ampa ɛnyɛ dede bi ne ɛbɛyɛ yɛ o ɛyɛ power demonstration sɛdeɛ wote yɛ mu daa no awurade ne da wo ho adi sɛ yɛsɔ mpaebɔ mu a nea wadane n'akoma ɛbɛhwɛ wo gya no awurade gye ne yɛ ne yie sɛ wogyi noa a awurade gye nipa biara sɛ wogyi moses abra na ɔyɛ wo dini a ɔma ne yɛ firi ne position wogye ne deɛ a ɛne awurade yɛaba w'anim gye ɔman ne firi yareɛ mu gye ɔman ne firi ahohiahia mu nea wɔtie yɛ bia no wadane ho kakraa bi a fɔde sika asɛm dom no yɛtwa yɛn ho aba mɛnkɔ baabia o sɔre sena ho mpa no so sɛ wakonnwa no mu sɛ yɛ sɛ trafom atrafom yɛba bɛdi gya yɛba bɛbɔ mpayɛ na nnɛ bɔne no a ahyɛ wo so akyɛre bɛtu na nhyira no bɛyɛ adwuma wode yɛntwa yɛ ho kakraa bi mmra wo somfo sɔfo daniel ni yɛba a ɛyɛ mpaebɔ mɛnkɔ baabia twɛ me sɛsi a meba memowakɔ ababa kuma wo tv ɛwɛyɛ berɛ mu awurade ahumemmɔbɔ ɛde n'adom abɛdom me sɛdeɛ monim me no medin de Sofo Daniel meda followers of Christ Prayer Ministry International asɔre a onyankopɔn ɛde ne honhom de aba asase wei so yɛwɔ ɛsrɛ so Ophelia Junction na program a ɛkɔ so wɔ TV so yɛ all night session mo a motie me firi akyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ Italyfoɔ Brekumfoɔ Sunyanefoɔ Tamalefoɔ Ɔdaafoɔ Tachimafoɔ Sunyanefoɔ mebɔ no magya hwan mo ne yɛ bɔ mpayɛ ana awurade ma amadanseɛ
Ye 20 median so 2020 way dear. Yes, pribia be since wiem ama aboni pa nyina hu. But your bomb pa ye ne de Awurade beje no. Enti me to nsafro se efie da bia hweme kuma wo TV bra. Na ye nyina ye mompaye. Ye bomb pa ye ama Awurade ama ya danse. So wan hweye na wo tira ho a de wo hunu no ebetumi abu abam de wo hunu no ebetumi akum de wo hunu no ebetumi ade onkwa afre wonsam. Bra me ye mompaye. Eye 12 o'clock. Your numbers in the screen as no. Offer number no a. Now the prayer request bar. Now your bomb paya man when you dance here. 2020 I am Bible. Many home free. O some for Sofo Daniel. Me na me di the median ho chiame. Bomb pay ne rade babo. Amen. Kuma TV aba. Amansane yena yedi. Kuma TV aba. Amansane yena yedimu Sini papa be na upe biasha Amansane winyano baby Kuma wood TV Amansane yena yedimu Memo wakwa baba Kuma wood TV Ewe ye brem ye Awurade ahumemobɔ e de na doma bedom me Said ye munnim me no within the Sofo Daniel. With the followers of Christ Prayer Ministry International. Asori a onyankopon e de ne honhom dia ba asase we so. Ye wo esreso Ophelia Junction. Na program a ekoso wo TV so ye all night session. Mo a mutie mi free teacher ne bencheye Italy for, Brekum for, Sunyane for, Tamale for, Oda for, Techima for, Sunyane for. Me bonu me jahwan. Money ye bompaye and Awurade mama dance ye 20 median so 2020 way dear. Yes, pribia be since wiem ama aboni pa nyina hu. But yok your numbers in the screen as no. Offer number no a. Yena yedimu Sini papa be Ewe ye brem ye Awurade ahumemobɔ e de na doma bedom me. Said ye munnim me no within the Sofo Daniel. With the followers of Christ Prayer Ministry International. Asori a onyankopon e de ne honhom dia ba asase we so. Ye wo esreso Ophelia Junction. Na program a ekoso wo TV so ye all night session. Mo Adam Shira Mese Maya Juma Ameradio Maya Juma Mera yeah Zero Fremia Bibiara Media Nature Bajeneso Anonawa Adam Shira Memo wakwa baba Kuma we studios Uhwe yesi ai ebra so se bebo mpaye asemu a onyankopɔ de aba no minim se wate na waye krado so bebo mpaye enu na dofo no se honhom bi be hya wo so se ode udi bɔne a se Awurade amamu antumi nyai da obi ye ko kendila wo enye ono awu obi numa petehye wonu ankasa pewagye nanso honhom bi de ne ho agem nti oda so te sumu enam ni umienu yakopon sa wo yeso amen nyame honhom wo so amen nipa bi titifie enya nuhu se opese wo frem mu yenum Paul say papa esesa be ye no mintumi o nanso bone no mu ntentan na mato kase wo Yesu dinemu wo Yesu dinemu ovem no wafo wo Yesu Kristo dinemu wo Yesu Kristo dinemu ana nwumre obi biara bone honhom atechere no na wontumi firi mu edi ba akopɛ eye Yesu Kristo dinenu ya no nsi no na saa nipa no amumuye ho kyekere ya no na firi ne so say ye bie ya no a na ye bompa ya ye suma nyamija ekɔ wiase nyina wona bɔne akyekyere wo mo
na want to me free mu no bɔne ahoma and a radin fire so na one sane be one the bomb pie you ma so korobo shaya da bono bɔne chichiriye enim gwase chichiriye adie bi wo ho a wan kasa wotumi ne ho da agye se atwa se ye bomb pie se wo bomb pie woja lika parabose lika paraba yentorobosia lika barababa baby a wo shebia bɔne akyekere wo wontumi mfiri mu ɛno nti wontumi hu Nyankopɔn anim onyam ɛne yɛbɔ mpae tumi biara akyekere wɔ nipa bi na wɔte bɔne mu na wɔntumi mfiri bɔne mu ɛnna ngosade nya dwuma ɛnna wɔgye ne nya dwuma ɛnna ngosade nya dwuma ɛnna wɔgye ne nya dwuma lika parababa ya sotolololo ya katala baba ya sotolobasa raka parababa imama ikara baba bopa eniye freja wo somebody eja baby a wo shebia ba wo sam na bopa bɔne nkyekyereɛ akyekere wo wontumi ne wo ho ɛna ahomate yɛbɔ mpaeɛ tumi biara ahome wo so adwaman honhom ɛna bɛte w'ani so rika sotorobo yaka parababa isha parababa lima mama yatorobosa likarababa yashatararara likarababa yetolobosia taraba yikarababa bompae niye awurade sa wo so mfie ho na wote no baabi a wote sesia no bɔne kyekyereɛ bɔne biara wotumi firi mu bɔne ebekuma bɔnefoɔ yɛ bɔ mpae nkyekyereɛ bia bɔne kyekyereɛ adum guaseɛ mu awurade sa no sesia wo Yesu Kristo dire mu yɛ bɔ mpae baabi a wohyɛ adeɛ biara bɔne biara akyekere wo wato mu ntentan ikarababa ensamu ntentan winom cocaine enne awurade wa yafa wobɛgye wo so wobɛfiri mu tumi biara ni hɔ a likarababa yesatoro ya baba bopa eniye yakarababa baby a wo bia tena wonsa na ne amompae bompae ya frɛ osuja bɔne kyekyereɛ adeɛ biara akyekere wo bronsam na de aba ɛna wo de wo ho wɔtɔ nsɛm ntentan cocaine nom kronobo am robbery ɛyɛ busum tumi ɛyɛ honhom mane ɛnɛ wɔ Yesu dire mu by the power of the Holy Ghost baabi a wo hyɛ bia bɔne kyekyereɛ lika baraba yasotolololo ɛnɛ awurade bɛgye wo fo akoma ka yɛ deɛ ho adeɛ biara akyekere wo wɔbɔ mpae lisotolololo ɛmfa ho ne baabi a wo hwɛ yɛ firi bia ɛnɛ awurade bɛtoa wo ɛgya ne ntoa wo yikarababa in the name of Jesus Christ oniadɔfo sɛ adeɛ bi wɔ hɔ ne yɛ amɔ mpae a emu firi nya yizo minimo bia ɔno anim sɛ jot nom ɛnya de papa wanom jot saa ama ne liver asɛe ne wawu obi a wɔnom nsa no a Christopher odima mpae de se ebo Bible na ma yate ase sɛ bɔne bekum deɛ ɔbɔnefoɔ ana bronsam so wɔde the strategy bi aba wiase ana watie mumuye honhom egu nipa so ɛna wɔba wura ne ho kra mfɛre bɛma wura ne ho mfɛre ne de bɛgugu social media ɛnya wɔ mu awu Bible say ɛnyɛ yɛ ne mogya ne honam na ɛnya ɛna yɛ awurade afrɛ no wɔse yɛ nkɔ sane nipa mfiri mpɔkyere mu ɛna de bɔne akyekyere no de cocaine no akyekyere no sɛ wanyina yia wonya nhyira ana bronsam so nim sɛ wɔgya wo a Mark chapter 5 abrantie no ana honhomane ahyɛ ne ma no Bible say Yesu Kristo to ano no awo to honhomane no okodi Yesu wadanse na kyɛ sɛ ɔyɛ evangelist o ana na ɔte hɔ ana na wabɔdam Yesu tie no
wokoye evangelist obi ye sofo se sia me no ka sei wanum cocaine oya bodam obi ye evangelist wogira kwa ho bo tutu bra enya wonoa eya honhomane na akekere no but wamaye din ba ko pe wa amen no fom wamaye din ba ko pe sadin ye Jesus sa wodi ye babo sadin no a bonne kekere ye ade bia be sa ofiri mu na wontumi firi mu na no ti wo bodam na no ti wo ba be wuo no ene wo Yesu din mu ye bodiri Jesus a Bible say tumi am wosoro omo asase so ene asase ase ye bodiri Jesus a ene omo nyina akoto ede na wo na mu ede na wo fa mu ede na esi kwan yare bi wo ho a eye bone na de ba enti nanu Yesu say wo de bone ayeden achewo ko na ko yesa de ni biu na ode bone ne che no na tumi no akekere no na free ne so ka se wo Yesu Kristo dire mu wona bronsam akekere wo mu na woda fiase enne ye na Awurade yi ye wode ne honhom amaye wode ne ngusa amaye wona woni ye bompa esesi a se ye bie ya no na omo so tere omo nsa na ye so ye tere yensa enne ja every studio sa na nwura wiase nyina na bone nkekere ye bone fiase da ensane onipa ne ho se sia bonsam na freja ya bara baba ye karaba baba idara bosika rotololololo yakatara baba ibara baba rekaraba baba wompa bana no mere ejafi wanum Bible say ensanchirane ebedi asanka na chi yakanya gopo asemu yakaya ni tumi me shall come to abrabo so say ya bompa ye sa wo tere wonsa sa wo bobi wo dem ho a bone kekere ye edi wo bekọ wuo mu bone ye de yare aba ene ye yifiri ho ye sre bone fatama ho ene ye bompa ye bone kekere ye ene ye sane ufiri mu wi kekere ye sane ufiri mu edwama kekere ye sane ufiri mu cocaine no kekere ye ene amrobri kekere ye bronsam to bibiara ensaso to bibiara wodi asawo so ya bompa ye ya eja to dem ho yi karababa re baba le karababa wompa eli ya juma re karababa ya tolololo ya karababa ida baba ibara baba ibara baba le karababa mami wata to me lesbian to me gay to me and they bob paye say Awurade da asoma ye dia baby a wote ye no empire bono lesbian beti wadi so gayism beti wadi so ya bob paye wo Yesu dire wo suru ganye ye so Awurade wo da wasoma ye o Awurade ma ya dance ne wo bom paye sesia li sotaka liaka baraba shetolobosiata mi mama maraba yikorobosi de bowra dem was sesia hunguguru to me bowra dem was sesia hunguguru to me bowra dem was sesia de wo bokro no de wo tare obi da ho sesia ya sane ni free bone mu enhyaso to me ye wo Yesu dirimo li karababa ya shatalalala rika baba raba idarada idababa ikarababa ibarababa tumi biara so biso ukutatuo uko am robbery enya wa kubri pache ukutatuo sesie mega say sunsum wiase Awurade amama hu se ukokro no bo wo Yesu dirimu sai wati enchekere ye no a enchekere wo no wutumi ya kro no bo li karababa wo bia wo diewu o kunkum nipa aya brosam ne show obodefo be wu bone ano bone be kum bonefo enne wo Yesu dirimu ade biara e show e karabasato yada mama raba in the name of Jesus. Holy Ghost fire me think ka say obi bunum ni woni dem now the dance baba enche be phone lines no
0200 603 602 se ebrere so a low TV set no na ne yankasa me tenka me honhom me tenka se obi munimuni hwo abusua bi wo hɔ a yedi enchechire bi atum eye dambo ubo se ubo wura fie hɔ no na edam saa eye bronsam ana de bɔne bi asi efiofo ani so an waka mu nyina egu bɔne mu anuti asotwe de se edambo ofie hɔ efie bi wɔ hɔ a krono bɔ si enya wutu wo se krim wo be ya amroba efie bi wɔ hɔ a edwaman bɔ eye obi na kodi de bɔne ana ho nkyekyereɛ aka kyirima enne ye gyina Nyankopɔn anim awurade osoma ayɛ no wamfa na asɛm na amayɛ kwa ɛdeɛ ne kɔ so wɔ fie hɔ efie bi wɔ hɔ a lesbianism headquarters ɛde hɔ efie bi wɔ hɔ a ensamwane ekɔ wiase nyina headquarters ne hɔ ɛyɛ nkyekyereɛ o ana bronsam ahyɛhyɛ to fie hɔ nti awo toatoasoɔ saa dipa no ɔmo tumi ne ɔmo ho da ana awurade aka kyerɛ sɛ bɔne bɛkum deɛ ɔbɔnefo ne mom yɛn wama yɛn ho sra ano ɔdene efie bi wɔ hɔ a bɔne nti obi ankɔ school ntwa exams hɔ da yɛn ware obi a ofie hɔ da ɛyɛ bɔne nkyekyereɛ o efie bi wɔ hɔ a meka bɔne na dɔɔso wotie mi ya wonim deɛ wɔ ofie wonim sɛ adeɛ bi wɔ hɔ a wotwe ho firi hɔ nyɛ yi wobɛto sɛ wɔfa bi awie nsa saa wui na so ekohwini ɔnsa so ɔhyɛ nsa so ɛyɛ nkyekyereɛ ana bronsam de ato fie hɔ but ɛnɛ by the power of the Holy Ghost sɛ wotere ho sɛ wɔ TV do so deɛ wogye die kyerɛ wo biara no ɛnɛ wo deɛ wo ne wasefo bɛfiri mu amen ni so a wo a wohwɛ me sɛ si a I don't care where you are but what I know is that you are looking at me you are watching me deɛ me hia ne sɛ wo de wo gyidie kakra bi ɛbɛka me deɛ ho sɛ bɔne bi da fie ana nipa tumi ni so a wo ne wasem fam deɛ bɛdi so sɛ wo die wɔ fie hɔ a he obi kutatuo sɛ si a ɔkɔkɔrɔ de bɔ ɛnyɛ wɔ no o na koma mpɛ babronsam de hyɛ no abaya de ka kyerɛ me sɛ sɔfo me nim deɛ bɛyɛ me kɔ baabi a sika da biara no nye sɛ me na me hu amefa me fa so ade aguma nim ase he ɛne ka sɛ wɔ Yesu diri mu ovem no wɔfom ka sɛ wɔ Yesu diri mu fa kakra ka ho wɔ Yesu Kristo diri mu ne abronsam ɛde nkyekyereɛ ato na brabɔ so na egu n'anim ase ɛno nti na Awurade asoma yɛ Nyankopɔn asɛm sɛ bɔne bɛkɔ bɔnefoɔ nanso obi wɔ hɔ a ɛnyɛ ne pɛ o ɛyɛ nkyekyereɛ ɛno nti na Awurade wasoma yɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ a ewiase afa na nyinaa wɔn a wɔhwɛ yɛn a bɔne ho nkyekyereɛ bosom tumi bi ɛde bɔne bi abɛto abusuam hɔ no ɛnɛ ɛdi Jesus ɛno nkoa na wama so nti yɛno nsi wɔ mpaebɔ mu no na nipa ne frɛ na wɔgye ɛyɛ adwuma bɔ mpaeɛ wɔ Yesu Kristo din o bɔ mpaeɛ yɛbrɛ na kakakraa bi wo ne yɛbɔ mpaeɛ ma w'ani mmere ɛnyɛ agorɔ ne yɛdi wo de adanseɛ bɛba mo a mobɛnya adanseɛ no yɛbia phone lines number frɛ bɔpa yɛ sɛsi a Awurade gye amrɔba bi Awurade gye wini bi Awurade gye wɔ bi obi Awurade hia no nanso watɔ bɔne mu wɔte su mu ɛnɛ wɔ Yesu diri mu esum nkyekyereɛ bɔne nkyekyereɛ nipa de pɛ sɛ wɔde ne ho nanso wɔntumi yɛde Awurade agye yɛn a Awurade wogye yɛn no wode tumi ama yɛn saa tumi na ade ama yɛn no yɛde sane nipa yɛde sane wɔ bia amrɔba bi kɔnfoɔ bi dwamanfoɔ bi gɛfoɔ bi ɛyɛ sunsum bi ɛna aware wɔ mo ɛna ɛde ɔmo yɛ saa ɛna yɛ sane ɔmo firi mu in the name of Jesus. Bible say ɔtere nini amandeɛ dɔɔso nanso Awurade gye ne firi nyinaa mu yɛbie phone lines no mahunu sɛ mo ho prɛ mo paa mo a mofrɛ yɛ WhatsApp line no munyae na momfrɛ studio line no 0200 603 602 Bible say ɔtere nini amandeɛ dɔɔso wagye Awurade adi o nanso
onya hu awurade ni monyam ewiase tan no na awurade se magye na free na ho hia nyinaa mu he when na dia awurade achiache obi ye sofo obi ye sofo maame obi ye dickness ya bia phone lines no 0200 603 602 wo dia wo fra se awurade ama wadanse a ene ye nche se ade bi na hye wo so a oh ene obehunu se nyakopɔ pa na asomaye nyakopɔ asama ba awie no dia ka nyina ye ensankyerene ba bedi wo chi se a mo a mo fra ye WhatsApp line mu nyae mo fra studio line no 0200 603 602 603 602 02000 when they free 0200 603 602 na ye boss ampa ye we call no ba ne afa tie o tre ni niama ne eden nanso when they be in free mu share obi asum nyame a che nanso oni ahoto ye bompa ye ka che Awurade se amane bi atre ne fo fam o how ni amane e kom ye furu kom hello aha good morning no minia na what to say well sure ya from ko ya che me sa ma bompa ni bu fu na jama mo de ha me tam mo pa ma minia na ofre free he ni free da kama so ana wo Yesu Kristo dire mo Jesus abufuo ni adwama honhom ya domi wo Yesu Kristo dire mo ya domi wo Yesu Kristo dire mo efre de ko ade efre na abufuo honhom a wo ta kire honhom a wo ta kire ya domi ho baby a wo frɛ free bia to na mo bra na wo benya danse wonya danse ye we stress of village junction hello ho man so hello odi ni baby a wo free we takwa ba cho de say ya from Kofi now how ne say ba cho pato me ti ni pa bo pa me ti ni ni ti na je ba bo ni ma me ti am ni te ni ya me shi ni no kan ni ma so yo de tem wa yo why na kana me wa di ti anu ba so why na kana no ma sam oba na me ni te no hu ya be shi ni na hu ni fi no kada mi se o pede me wa di ti anu o pede guku onna na me da ha no o to me ko no mi ha le ko nti o pede o ku ni na mi ti e nti ni o ye di ti ana mi do ye ne se sa no o to no so se no no start to talk ni mi ne se o ke ni mi se o don pede na wa di ti anu ko mi ti ma no ko ani mi ti ma no ko na me wa no yo enti program na mo hwe na adanse apia mu ne se obi ka da no masam wo Yesu Kristo dirimu tumi bia na wafie sawa ka wanu masam ide ya papa wo Yesu dirimu efi me ko tumi no ya domino ewo Jesus Christ dunia ya tra kwa ewo esra su kumase bra ne fa yensa to so na ensa bia wo de ye why na wa homa no so bio yankasa ya bompa ya mo bia kana no masam wanka me kura o amen wo tie dwumadie no nyame honhoma wura ho o confess nyame sa wo yeso why na wa homa no so ye ni nkomo hello obi ba be fa no wo ye otini ni ansa sa obre se komode wa ewrade so baje wo ewiase na apo ewiase hwehwe bumuyefo ana wo de wo so wo bobote ne abrabo enti komede wo but I am telling you say wo braso wo hwe me sesi a wo braso for lines no ne ani nkomo hello good morning hello good morning baba so udi ni baby a free but so then na obese rade yema o onum sabadwam amen okay ya bompa ye wo Yesu Kristo dirimu ensanom honhom tumi biara edigrawa esini baduane yam no edi ba ko pe eye one name edi ba ko pe ada wa maso eye Yesu dini ye paitwa no ye paigrawa no
free na de ko ofa sanka wa no bio you are free in the name of Jesus why na wa homa no hello bacha wodi ni baby free yeah bacha from ko bacha mi yam paibo wo yam paibo wodi a ho de ne ma ho pae ma ho hello de ne ma ho pae ma ho bacha de ne ma ho pae fa ho ma ho bacha wo Yesu Kristo Nazareth ni dire mu ba bia wo bia osoro trenensa na wanje wo free de usoro mu esum honhom ya domeu ufiefo be ka manum asem se de obi aka nanum asem enja sama wo Yesu dire mu hello wo dear friend ye wa hase bompa ya ma hello hello good morning hello pacho dini be bia free if you why Michael free you mbacho die ne mo ho mpa ma ho Michael ne me ka chawo ne say ye wa stress ophelia junction Kumasi de wo bo modian say obeto na mo sese de de ba na to asori so na mo fa ye numbers no na frɛ na hwehwɛ ye ba sese ya wugira homa so yi se nyankopɔ na afrɛ ye de a and I command fire from heaven to me biara to abrabo so ya to me no Yesu dine mo you are free hello o ahoma no so a low TV set no enne awurade to me wo yeso ya bompa ya mo bia kana no asem me ka chew say awurade a wafrɛ ye no hello me ba chow good morning udini be bia free Macho udini baby a free free wadaroma wasa you macho de ne ma ho mpa ya ma ho na de ne rudi aye kasa yi oni ante osi ya modi ho mpa ya ma ho e de ne mo mpa ya fa ho ma ho ya nya ne ntam ne time ne ko we hear Bible. Erade nyu mfidi usuro mu. Se tumi bi enchekere ama wo gina sumu a enne wo Yesu Kristo dimu ye ufi sumu. E de oba han mu. E wo Yesu Kristo dimu. Mo hwe ya so ye no ye wo Kumasi o. Na bra ye mo mpai hello. Me pa so wo din ni baby a free me free. Okasa free. Asanko enu manyam for de na ye nyama wo de na Awurade nyama asisi a bacho yanto kasa ni ye ensanum ni adwaman fasa to ye funo so peja watade na fasa to wa furuma so Awurade kasa kire me se tumi bia for na furuma so e won nkwara brem ana ye de ensanum ni adwaman awura ho enne wo Yesu Kristo dirimu ye tia sa to krono to mi biara tenimu e fa na fruma so e de sanu ma wura ni mu ye twipie ye de honguguru ja e sa na mu papa hwe ye kire kwan fire numbers no mumbo adwumade hello asodi ni be bia free ashanga za free o ga za free hen be kwai o so de na ye ma ho mpa ye ma ho de na u tie adwumade na wo hwe ye yo nyami samba efia da bia tie de ne ma ho mpa ma ho abufuo o sa ye den bibia na ni ukunoko fasa to akoma so yo fasa to akoma so wo Yesu Kristo dirimu abufuo honhom ye frɛ wo suja anko be kwai ye tija dugu so efri na de ko obua kuma Awurade ma nya honam akoma e wo Yesu dirimu sister fire numbers ne frɛ wate be boa wo ye pon afrɛ be de bia frɛ ne mo mpa efie de bia so mo hwɛ ye ne mo mpa hello me ba so wudi be bia frɛ good morning
Sunyane yo dwumadi no ne ya na ehwe ho so wa bompaye wo hu de Nyankopon ka me bompa ka ma ayi no man se dan ti ba me bompa ka yo ye kwai e de na Nyankopon nyama ho me feel some bad feelings in me. Mentini ye kan ye. Me bad feelings like feelings abishing. Unya bad feelings. Na I thought say me be a good kid. But that is feeling I'm an hesitant and I want it to be that. Be one nkosro. Tie be. So unya bad feelings. Me say. Not me be a go about gazing. Na many some feelings and many will be a chat. You can take a train and say, okay. No Canada. No one will show you this. So buy you know. Nothing somebody income. Okay. Do many men do nothing in Canada. Then you come to the none of my job is and I don't want it. Okay. I'm a son of God, so I don't want it. So when you be one makasa one penno, what free suma behind mu? What free suma behind mu? You pay away your Christo dream. Bad feelings be a spirit be a, and they are confess. What confess it? A rade. Bible say, we are the one for the tidini. You bumpire, and you said to me. I thought you knew yesterday. Hello, when I want so. Hello. Wow, Homanoso, Monfrey, and I Muntidia Waha. Ye never did a ye bremutumi amaye. Ye can what did you so? Who heard baby a one? So could any bonia, ma to Miss Henino. So what's this a bonny be a ma to Miss Hansano? Ye radia freno. Or may to me? Ye casawa didiamu. If you say you were radiating, hello? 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 Me bacho low TV set loan cry. Loan cry na tianka. Hello bacho udini baby afrefi. Hello, Eradi Nyankopon and the confession ko. Me say to me no Eradi amaye no. Abo refi. Hello? Hello. Hello, Mbasha, we didn't be free. Who can say free? Maybe I can say free because I can say I until the moment. Breakum, but your dear name home by now. A radi bambo, and in Kunim, any watchy. A radi bambo, and in Kunim, any watchy. And then for fro, a radi fast row. A year moon frey alliance no. Friday be as a monche. Hello. Hello. But Central Region, Yankasa Woodin. Hello. Hello, but you would do baby out free. I said, Central Region. I think so. You, but your dear name home pie mount. If I thought Minium, Baku, I saw your Baku, you know, no more sunny week. Mr. Bible Mom. Why, yes, Christo Dreamo. Share and son of home. Chrono to me. And ne. You're free a Jesus. A dinner yabono. Omo to me your comfort da. Omo to me your comfort for da. And there were yes to Dreamo. So what be one more perfect. And I was so I do fear now. Hello, one hour man so. I carry one call near free Jumadian so. Oba near Bompire Mount. Followers of Christ Prayer Ministry International. Extraso Ophelia Junction. Friday BI all night session. Nyanko pod in home na guyaso. Na wo oje be free haba ho. De bia Friday bia ho ye bia no. Wo de your numbers dey screens na so ye pon a ye benya daje tie course no. Sisi ya de ye twa ofrefo a utwa to. Na mo de mo frɛ your numbers no. Na sɛ urade pa na afrɛ ye de a. Wo benya danse. Me si wo benya danse. Ne what ka de no asɛm no. And the urade ba je no. When the chat to ye ni wie. Your numbers dey go ho no. Dwumadie e live on the Facebook.
Samdakus TV ewo YouTube Kumawu TV de me ka chaw de say but modia say your numbers dey go no mobile money number wo dia boaye kakra na yetumi fa ntua studio course boaye na efiada bia yetumi gira wanim na se mo boaye so ya sere dia and I'm telling you say ye charge wo na momo no wo dia dance beba boaye kakra wo sika ye say enya kase bia na yeje ba se de be yanka na yaso do ha any studio course any sika ye di tua ba TV so no se wan so ya sene a yetumi nkwa yanim ne ye kan so wa unim se urade sa wo ye so enti boaye kakra ofrefo bia ma ya ne ye ka de se fiada bia all night wa wanya dance no ka che wo nua bi na nua bi so ka che wo nua bi wo your studio live every Friday ye did the followers of Christ Prayer Ministry International asori mpadifo na atwa hia ha no nyame afre ye we bremu ye de awurade ahu ye mobo e de adom na dom ye enu nti se mo beboa yen na ma hwe ye fiada bia se ye lift band no so a mumra ya so ye wo mo amatu America ba se mo hu adanse no wona wo bae ne kan se adwane o se adwane yare ben se awurade to bi sane a se nyakobo asam tofo bo wi a dia kai ye nkunim die se wate adanse ne bae no obi ho hyehye no wo kana nu asem wo fiefo be ka mo nu asem se wo hwe ye fiada bia aha ne de dwumade ni nyina asi o Sofo Daniel wa na no ye ba dwumade no so wo voter region wo send ye mobile money 5 cedis wa ya de efri say 5 Ghana cedi etumi ye bribi wa wo so 5 Ghana cedi 10 Ghana cedi 20 Ghana cedi wo de boayen na wo boayen nkodi o eye dwumade no ho bra ne de bo se de be ya wonu be nya ogie nti mema wo tiri munya de Onyankopon so na de be manya me bribi no na me be hye na na mu Sofo Daniel ni me di dwumade ni nyina esi ha na me ka che say da se ne emo 12 no ne yesa wa ha awurade de ahinta sema soma yen na ye no be bom pae se de na wanya danse sa na de bia benya danse fra ye numbers no na ye nto mpa bo no so wo mantam ha ba bia 0 atinga junction na wote yen ka wo de hye wase ho ye mpa nipa bebre efiso mampanya bra wo ba ensa wei ebeto wo so na benya danse next week by this time no mesa ni wahia Yakobon shirawo bye bye ye bring ye radio humobo e de na doma betom me said ye munim me no within the Sofo Daniel with the followers of Christ Prayer Ministry International asori a Onyankopon e de ne honhom de aba asase we so ye wo esreso Ophelia Junction na program a ekoso wo TV so ye all night session mo amutie mi free teacher ne bencheye Italy for Brekum for Sunyane for Tamale for Odafo Techimafo Sunyane me bon me jahwan monni ye bompaye ane urade mama dance ye 20 so 2020 we die ye se bibia be sense wiem ama aboni pa nyina hu but ye bompaye ne die urade beje no enti me to nsafro se efie da bia hweme Kumawu TV bra na ye nyina ye mompaye ye bompaye ama urade ama ya dance ye so wan hweye na wo tira ho a de wo hunu no ebetumi abu abam de wo hunu no ebetumi akum de wo hunu no ebetumi age onkwa afre wonsam bra me mompaye eye 12 o'clock ye numbers ni